One, Juliana Otu, ɔyɛ complainant, ɛhe na ofiri baa Tema. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Awume. Awume Bright Ignatius. Ɔno nso wɔ Tema. Court! Order in court. Julia te sɛn? Mepakyɛw, Nyame adom na wo nso ɛ? Yoo, me ho yɛ. Woba yɛ show yi a yɛwɔ Bible, Quran, Abibifo kosua. Kasa prɛko, hyena, abobɔdua ne korɔ so. Wopɛ deɛ he? Mpakyɛw, mepɛ Bible. Wokɔ he asɔre? Mekɔ Assemblies of God. Ɛma yɛsom. Yɛsom ama Awurade. Meda ase. Fa nsa nifa to Bible no so na bɔ odin. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me, Juliana Ekuata Otu. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi Sɛ so. asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Maame Julie, asɛm bɛn na aba? Oh, mepakyɛw, Me yɛyɛ adwuma wɔ Committee 25 Bediako wɔ Tema. Yɛne aberanteɛ bi na ɛyɛ adwuma. Yɛne no ayɛ adwuma bosome nsia mu ni. Ɛna baabi adwuma no a yɛyɛ no nso, yɛwɔ baabi a ebinom da, baabi a mmarima da ne baabi a mmaa nso da. Ɛyɛ de adwuma? Ɛyɛ bakery, yɛyɛ brodo. Okay. Ɛhɛn, ne din yɛ Rich Love Soldier Bread. Nti no aberanteɛ yi ɛyɛ a yɛtae soma no ma no de sika koraa kɔ bank ma ɔba. Yɛwɔ adwuma no moto a ɛyɛ a ɔde kɔ. Ignatius Bright Akume. Ignatius Bright Akume. Ɔyɛ deɛ ni? Ɔyɛ Ayigbeni. Nti no ɛyɛ Memenda a ɛtwaa mu yi ɛna yɛde sika maa no sɛ ɔmfa nkɔma yɛ supplier ɛwɔ Ahyiama. Nti yɛde moto no kaa ne ho sɛ ɔbɛyɛ a ɔbɛkɔ na waba ntɛm. Ne sika no yɛ sɛn? 50,000. 500 million. 500 million. Nti ɛbɔ yɛ before ɔbɛkɔ no yɛfrɛɛ supplier no nipa na ɔde sika no kɔma no sɛ o nipa sei ɛde. Asɛm yi a yɛka na ɛbobɔ bɛyɛ o. Ɛko bɛ di sika bɛdwane later o. Baabi a la ne to kɔ no. Yɛfrɛɛ supplier no sɛ nipa sei ɛde Bright Awume ɛde sika ɛɛba na ɔsi yoo wate. Nti ah within one hour na supplier no refrɛ sɛ o ɔmbɛduu yi o. Ɔfrɛ number no nso a sɛ yɛde yɛn ne number ɛma nipa no nti ɔfrɛ no nso a ɔmfa ɛna yɛ starte sɛ yɛn nso yɛyɛ dɛn yɛfrɛ yɛfrɛ frɛ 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 aberanteɛ yɛ amfa call no. Nti yɛ kora na yɛnim sɛ ebi a moto deɛ motaa de yɛ accident nti yɛnim sɛ ebi a. Akɔwu ada baabi. Aha nti yɛma adwuma no nkurɔfoɔ no bi ɛkɔ kyin hospitals a ɛwɔ around bebree wɔn nyinaa wɔn ehu no wɔ hɔ. Nti ɛba no saa na sɛ ah ɛnneɛ deɛ ayɛ yi deɛ ayɛ sɛ sika no ara na ɔde adwane yi o sika amba moto amba nipa nso ɛ wamba ɛna ɛno deɛ yɛkɔ report wɔ police station na yɛgyaa hɔ nti ɛndɛ ne 3 days na Na yɛsɛ saa adeɛ wei a yɛyɛ show a na abɛgu ase yi, ɛyɛ akokɔ nam yi, wɔn brɛ yɛ bi. Dabi, wɔn bɛn yɛ bi. Wɔn ka aboafoɔ. Ah, wɔn ka. Wɔn ka aboafoɔ. Na nyɛ nti awia da ko koraa nti mo de nkokɔ yi bi koraa ne Brɛ sɛ. kɔkɔ yi bi brɛ sɛ ɛnwea. Na ayɛ dɛn? Na ayɛ deɛ. Ah, my lady. A yɛyɛ show a mo de nkokɔ serɛ ebedwa egu ase gugu aseɛ de nkokɔ serɛ. My lady, na o ma kye ne fɛ so o. KFC. Yɛsrɛ mo KFC. Ɛyɛ a mo mmerɛ yɛ bi nwe. Mo mmerɛ bi na mo de hye akɔnɔ dodo. Awia gedegede. Nkokɔ serɛ baabi a mɛnam sɛ ee na deɛ. Na saa akokɔ serɛ yɛ firi he? Ɛyɛ asɛm a ɔhema no so adrɛse sɛ. Ɛyi tete ɛyi madam. Madam ɔkyerɛ KG foɔ. Ɔba mpa kasa ate. Ɛna yɛkɔ report wɔ police station ɛna ɔmo sɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ ɔmo hwehwɛ Hwɛ mu. Ɛna me nua baako anim mo show yi na ɔsi saa deɛ a. Mo mmra. Mo mmra mbra na. Na Nfa no. mo ne na yɛ adwuma for how long? Yɛn na yɛ adwuma bɛyɛ 6 months nie. A mo nim so ofiri he? Ofiri ɛ ho so ofiri ho. Na ɔwɔ yere? Oni yere. Ba Tema hɔ deɛ mo nim baabi ɔte? Tema hɔ no baabi a na ɔte no na ɛ ɛ ayɛ sɛ ɔ ɔnenam obi nkyɛn baabi a ɔte no nyɛ ne permanent place nti yɛn yɛde posters bɔ around sɛ yɛhia workers. Ɛna ɔbaa bi. Ɔbaa bi. Ee na Ɛna deɛ yɛfa. nti na motumi gye ne di saa 6 months pɛ ekukuru sika saa de ma no. Wei ni gye mi obi bɛdaadaa no sɛ ɔde ne bɛtu kwan akɔdaadaa no akɔyɛ no kɛnɛt o. Wɔwɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 35, 35 kɔ 36. Mode ne photo baeɛ a momfa nto so meɛnhwehwɛ no. Kevin Brataku menu ne photo wɛn a ɔbɛfa. Ah. Ohyia wo obetumi aku anadwo. Obetumi aku nipa anadwo. Hey! Wɔwura yi o, Bright Ignatius Awume, yɛsɛ ofiri hoo. Company no a wawia mo no, yɛfrɛ no sɛn? Rich Love Soja Bread. Rich Love Soja Bread fo a ɛwɔ Tema, wɔn ne owura yi na ɛyɛ adwuma. Asɛm a yɛreka yi bi nie o. Gye sika kɔma suppliers, yɛgye wo di. Wafa moto no ɛne 50,000 no de adwane. Owura yi ogyina hɔ yi, ohyia nipa anadwo a, ɔbɛhɛ de wakum. Wɔbɛhɛ de wo akum. Ɛna ogyina so no. Eti ade hyɛ a mowɔ Tema, Dodowa, Akosombo, Prampram, ɛkɔ ɛɛ bɔda no so, Hilakɔgyi, Sɛmɛ bɔda, Afrawo, ɛkeka kɔ Benin. Mm. Mo mo nya no a mo nkyɛ no. Ɔyɛ Wɔ korɔmfoɔ. korɔmfo. Sɛ nyɛ so obi na akɔku no ato wiram agye moto no, yɛnya ntee hwee. Yɛpɛ no. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛnɛ mmerɛ yi bɛto paano a ɛnyɛ 50,000 da bɛn da. Bɔne a aba a yɛreka no ebi nie. Ghanafoɔ momma yɛn ani nna hɔ. Na nnipa no a yɛne wɔn nam no, nnipa bɔnefoɔ fa. Ɔbɛdwodwo n'anim sɛdeɛ ɔyɛ nipa papa ɛne wo abɛtena na wayi wo yam ayɛ ne papa na wɔbɔ points. Wahu ne ti? Wɔn sɛ ɛte hyɛn. Bibia no ankyɛ sɛ owura yi na sister mo mu nsura adeɛ. Nipa eh first nkyerɛ tumi kukuru sika de ma no. Bibia no ankyɛ sɛ owura yi onya bɔne a ɔnni. Wɔn ɔso ɔhwɛ nneɛma ɔhwɛ nneɛma ɔsɔve ɔsɔve. Adwuma no sister na mo tua ne ka sɛn? Ɔno yɛtua ne ka 1500. Ɛnyɛ bad. Paano to ayɛ sɛn nko ara. Yɛma ɔmo eh, weekly allowance. Yɛma ɔmo breakfast. Aw! Aw! Bra Ignatius, sɛ wohyɛ baabi a bra wate. Na wiase obi turu kɔhwɛ nkwa a, yɛnturu no nkɔhwɛ owuo. Baabi a wowɔ biara, mo a mohwɛ wɔ Nkran, bi a wabɛhyɛ bi aba baabi, ɛrewe nsa, asawafo akye no ahyɛ dɛm, ɛregoro no ho, ɛregoro no atɔprɛ. Mom yɛ hunu. Ah, me werɛ aho, Mr. Champo. Hello. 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 Hello, Mama Mpacho, good afternoon. Afternoon, Mpacho, deɛ na wayɛ no ho a. Oh, Mama, Mpacho, wie deɛ mefrɛ nyɛ bɔne. Ɛyɛ na me ne me wɔfa bi na na ɛte. Na mama yɛka sɛ ɔfa pa yɛ a, ɛyɛ saa me wɔfa na mama me wɔfa no yɛ good papa. Wɔ like wahwɛ me yɛka sɛ obi ahwɛ no wɔfa ase a mama me wɔfa no wahwɛ me a me school mu me biribiara mu. Mama na Deɛ nti a na wɔhwɛ me saa yɛ sɛ na wɔne me maame, wɔn wɔn nko ara na yɛwoo wɔn. Na na maame no nso da n'akoma so, but ama me Ti tiri na mu na yaw ntɛm. na mehwɛ volume no ho Na asɛm ama yɛn. mama Papa, mpakyɛ wo se? ah na dabi nyɛ wo a. Wo se na wo wɔfa Ah, no ɔne wo maame yɛ wo wɔn mmienu pɛ. ɛyɛ wɔn mmienu pɛ, but me maame no firi mu ntɛm. Nti me Ahaa. wɔfa no mpɛ sɛ mɛyɛ basabasa no nti na ɔfaa me kɔtenaa ne nkyɛn, na mama wahwɛ me ankasa. Na kasa ne yenya mu nso no, na ne yere teetee me. But mintumi nka nkyerɛ me wɔfa no, Na ɛnyɛ ne saa yere nka yɛ obehu dɛn? sɛ ne yere teetee me, like ɔha me. Aha. Ɔ, ha na ɔha me ne sɛ mama wa, wahyɛ me ama me ne no ada baako. Na Wo wɔfa yere mama no ahyɛ wo ama wo ne no ada baako. wahyɛ me ama me ne no ada baako. Na wɔ, me ne no da wieeɛ no akyi no, still na ɔwɔ sɛ ha m'adwene. Ɛfrɛte me sɛ me ne no anna bio a, adeɛ a ɔde bɛyɛ me na nsɛm sei bebrebe mama. Nti meyɛ na maka akyerɛ, mentumi nka nkyerɛ me wɔfa no nti maka akyerɛ me wɔfa no sɛ mepɛ sɛ nka metu firi fie hɔ. Baabi a maduru nka mepɛ sɛ metu firi fie hɔ. But me wɔfa no nso se sɛ metu firi fie hɔ a, n'agyapadeɛ ne ne biribiara, ɔbɛyi me afiri mu. Ao! Ɔmfa me nka n'agyapadeɛ ne biribiara, ɔbɛyi me afiri ne role mu. Mama, nti ɛba saa no, ɛhyɛ me so, mentumi nka hwee na awiei mese meredwane atoa mo. Mama, na Enti seesei ɔte aseɛ ma me. wopɛ sɛ yɛbɔ wo wɔfa amaneɛ anaa? Anaa wopɛ sɛ yɛfrɛ maame no ma no warning sɛ wanyae a yɛn ara yɛbɛba abɛbɔ wo wɔfa amaneɛ? Ahaa mama nka moyɛ no saa ma me a nka m'ani bɛgye mama. Yoo mepakyɛw Kevin monfa ne number na monye sɛ wowɔ wo wɔfa yere ne number. Mepakyɛw aane wɔ. Ahaa ne yɛ yɛ menfrɛ maame no sɛ nkwaseasɛm no a ɔredie no aduru warehouse ha aduru warehouse ha eti so wanhwɛ yie a ebɛbɔ ne ku amaneɛ ɛyɛ ɛgye gyimi sɛm no dɔɔso ɛwɔ kuro yi mu too much. Adwamammɔ no, I don't know. Hello? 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 Maame ma odin deɛ na asi. Pastor na mewɔ 14 years. Aha. Ana me wɔfa ɛne me daeɛ. Mpakyɛ dɛ ɔne me daeɛ no ɔne me da wɔ nwura mu. Na wɔ 14 years. Nyabotrɛ. Na wɔ 14 years wo maame nua bɛɛma paa. Afuo mu. Ɔno da wɔ nwura mu saa ama nɛ ma ne ho nsunsuansoɔ. Bɛso daeɛ biara na Menam nwura mu, aa, nwura mu. One. Na obi ne me da wɔ nwura mu, basaa, Wo wɔfa basaa, no, basaa. ɛberɛ a ɔno kɔdaa wɔ wira mu saa no, wobɔɔ wo maame amaneɛ? Ɛho nsunsuansoɔ ma nnɛ. Makɔ awale, mawo, nso affecting my, adwuma na mɛyɛ biara, me ho ntɔ me. Because me tiri bɛyɛ mprɛ du. Akyɛ abosome nsia, ne sika no ahye. Sɛ sika no ahye ma me srɛsrɛ bi saa. No ɛbrɛ abrabɔ no mu. Na wo wɔfa no ɔte ase. Oo nyabotrɛ na sɛ wo so wɔfadie no afa tirim. Wo wɔfa no ɔte ase. Mpakyɛ wawu. Wɔte ase anaa? Mpakyɛ wawu. Ao na mmerɛ ɔyɛɛ wo saa no wobɔɔ wo maame amaneɛ? Mentumi nka nkyerɛ obi ada bɛsi nnɛ. Ade no di me ma mekae me ho ma hye me. Na 14 years 14 years ɔno kɔda afuo mu no akwadaa a wanya 14 na kwan bi wɔ ho. Mpakyɛ ɔbɛrɛ kwan so na wɔnya kwan na ɔno da ofie nyinaa ne nwura nyinaa ɔkasa mekɔgye na ha na medi n'akyi. Ɛna ne nyinaa mu baa nso a wɔamɛbɔ wo maame amaneɛ. Ntumi nka nkyerɛ obi abɛkyerɛ ne kunu kora ntumi ma na mene bɛsi nnɛ. Ɛyi agye sɛ yɛbɛmo abɛhu odiifoɔ paa na wa deliver wo why. Mpakyɛw mate. Wo wɔ fa he? Mepɛ sɛ meka o. Yoo yoo mate mate waseɛ yɛ yɛfa wo number no wate nyaboterɛ awurade bɛtwitwa agye wo why. Mpakyɛw mate. Ei ei wɔmaa ne atwa mu sɔdɔ ne gomoria mu sei yoo hello. Hello. Maame ma odin o ɔbaa ahema deɛ na asi. Afternoon. Me deɛ maame paatwo wɔ ɛnam me so ama madamfo ne ne kunu awaleɛ ayɛ basaa. Ɛnam so ma wadamfo ne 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 kunu awaleɛ ayɛ basaa. Paatwo ae. Adɛn? Adeɛ no ne sɛ madamfo no ne kunu no yɛ obi a ɔyɛ m'asɛm paa. Ɔpɛ mmaa paa. Nti me nso m'adamfo no ɔyɛ obi a mebɛn no nti asɛ situation no a ɔnam mu no ayɛ ɔka kyerɛ me. Na me susu ho. Nti me nso m'advice a mede maa no ne sɛ mmarima deɛ sɛ wɔnya hu sɛ wɔn yerenom mfa wɔn akyi a ayɛ a wɔntumi ngyina ano. Ɛyɛ a ɛyɛ wɔn ya but ɛbɛyɛ a ɔno nso nyɛ ne kunu no bi. Agya ɔno nso obi kaeɛ saa nneɛma no ɔnim yɛ ɛna meyɛɛ sɛ oh me koraa Me yɔnko barima bi sɛ ɔpɛ obi de n'atena nti Nti wode saa no deɛ a bɛma mede no? no bɛma no. Mepakyɛw ae. Ɛna ɔte aseɛ na mede no maa no. Nti na berɛ a me ne m'adamfo no te kama paa, ɔhwɛ no kama a me ne ne mmienu nko ara na ɛnim sɛ ɔrefa ne kunu akyi. Nti afei mehwɛ sɛdeɛ ɔsi hwɛ m'adamfo no a, maa ne saa yɛ me ya. Ɛna mesan kɔti ho kyerɛ ne kunu no sɛ ne yere ɛrefa n'akyi. Ama ɛnam saa ade no nti no, awareɛ no ayɛ basaa. Seesei a me ne wo kasa yi, baabi a adu koraa no, kyerɛ sɛ yɛyɛ agu awie a, manu me ho paa. M'adamfo no nso nnim sɛ na meka kyerɛɛ ne kunu. Manu me ho sɛ meyɛɛ saa da. Oh, maame, wei deɛ sɛ deɛ wobɔ hyɛ aba mu, wonni kente wɔ hɔ. Firi anafa kɔ asɔreɛ. Maa nyɛ sei na na mepɛ no. Enti seesei ɔne bra a na waleɛ no anya gu koraa. Ayɛ basaa, ayɛ Na w'adamfo basaa. no nim sɛ wo na woabɔ ne kuo amaneɛ? Ɔnim sɛ ɛyɛ me a, ɛha me paa. Awurade hu wo mmɔbɔ, woate? Na woapɛ kwan bi so a, sɛ kwan a wofaa so a wohyehyɛɛ saa eh, settings no, woapɛ kwan bi so a wobɛtumi aboa ma nneɛma ayɛ kama. Why? Ɔbaa ha bɛkuku. Ɔbaa ha bɛkuku. Hello. Hello. Papa mo odin deɛ no wayɛ. Ah, me pa kyɛw. Mama mpa kyɛw. Asam na na me asam na na me wɔ bɛyɛ 16 years. Ɛna me ne me nanfofoɔ ɛkɔ bɔɔl bi obi gala. Aha. Ɛwɔ sukuu dɛm. Nti ɛkɔ bɔɔl bi na gala na deɛ na nya ne mɛsi. Ah. Na deɛ na nya ne mɛsi nti ɛkɔɔ so yɛ ane ne daeɛ. Ɛfiri hɔ no ama meyɛ adwuma koraa na sika tɔ me nsam a na ahye. Mentumi nyɛ hwee. Na sɛ baabi a me ne me nnamfoɔ nyinaa bɛkɔ na adwuma no ɛbɛyɛ na sɛ me nko ara na sɛ yɛsan me ne gyaa no me nti ama me koraa mekɔfa ayarefoɔ bi koraa ne ne daeɛ. Ama no sɛ nyinsɛn koraa bibie no koraa yɛfa ho asɛm sɛ yɛnnya koraa ntɛm Wosan yɛ kɔfaa sɛ na nka yaafoɔ nso yɛasi ne no yɛn ho. akɔda saa ne yaafoɔ no akɔnyem. Ah, ama no sɛ mekɔbɛgya no koraa fie kurom hɔ. Ade bi ama me nenam saa, mehu me ho ano. Enti esi yɛbɛyɛ dɛn na yɛaboa wo? Wo nso woadwane yi, yɛbɛyɛ dɛn na yɛaboa wo? Ah, sisi ayɛ, sisi me sɛ me nkuma ase. Yo, yɛbɛfrɛ wo na woabɛhyia odiyifoɔ paa, why? Na Ah. wayɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛyi, wadwira wo na. Ana ana yɛ dwuma, ana yɛ dwuma ne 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 nti dɛ ɛ ɛyi. Ana yɛ dwuma ne ne hu deɛ meyɛ no koraa. Ah, ɛyi Awurade, mmabunu nhwɛ yie o, ɔbaa a wakyima, yɛsɛ yɛkɔbɔ no da. Gyama ɛyi 15 years na me bɛ wo yɛ, 15 na me 15 years na me wo yɛ, gyama sukuu koraa no nti yɛn nko bi na me didi aduane abɛhyɛ. Na ɔbaa no a na ɔyare no a, ɔbaa yaafoɔ a ɔne no kɔdaa ɔno no ɔde ɔyare deɛ yare, mental agony anaa deɛ ya? Ah, daabi, na ɔyɛ, na ɔyɛ bafan. Ba bafan a ɔte fam. Yee, Awurade. Yee, Awurade. Yee, Monday bi mu. Na bra, sɛbi aku, aberanteɛ yi, ɔbaa bafan a ɔte fam deɛ, ɔte ɔnyɛ wo mmɔbɔ, a wotwe n'ase a, ɛtwe ne nan de no akɔwura wo dɛm. Na na ɔbaa no bafan saa no, wosee ne pɛ na ɔpeneeɛ anaa? Na sɛ adeɛ no meyɛ a mekɔ wia no ma mu sesei koraa no mehyɛ dɛm adeɛ abɛtum sɛ mehyɛ dɛm ana metwetwe me bɛɛma. Ɛno nyinaa onya ɛyi odiifoɔ paa bɛboa na mekyerɛ sɛ bafan no wosee ne pɛ anaa wofɔɔsoo no? Ma manfɔɔso no ma ana meka sɛ adeɛ no nyɛ yie a na adeɛ ntiri me mu mehu deɛ meyɛ no. Na kyerɛ sɛ ɔno nso woka kyerɛ no a na ɔno nso ɔbaa bafan no kukua kukua ɛtwe ne to ase kukua kukua dii w'akyi. Asɛ ɔ ɔno ne nan na ɛyɛ ne ya na ne nsa so yɛ ne ya sama yi na ɔyɛ bi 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 bia. Eti wo ne ne woo dɛn ɔbaa anaa bɛɛma? Ɛwɔ ɔbaa. Ti akwadaa no wɔ hwan hɔ? Ɔ ɔ ɔ ne nana mo. Yoo wo deɛ gyina so ne ɛmfa wo number no why yee me ma me ma mmeranteɛ yi asɛm ni hmm hello. Hello. Ɔbaa pa yɛntie wo ɛ. Ma me patrɔ na me wɔ 16 years. Mhm. Nti madamfo abɛɛmaa bi me ne no kɔ afuom. Wo ne w'adamfo abɛɛmaa kɔ afuom? Me patrɔ ae. Yɛkɔ afuom no me ne no kɔ tu yɛkɔ afuom na ɔne me kɔ daeɛ. Ɛfiri hɔ no mɛso maware ɛte aware ase 21 years mɛnyem bia na nyinsɛn mɛso daeɛ na obi ne m'abɛda. Mɛso daeɛ bia na obi ne m'abɛda. Na abɛɛmoa no a ne kɔ afuom ɔkɔdaa na ɔyɛ wo boyfriend? Na ɔyɛ wo boyfriend anaa? Mepa kyɛw daabi. Me ne no nti firi hɔ no ɔbɛyɛɛ me boyfriend me ne me ne no ankɔ biom. Ɔne me yɛɛ two minutes a me ne no antoa so. Nso wobɛso daeɛ biara na ayɛ dɛn? Obi ne m'abɛda. Ma maware 21 years manye mo three ne nyinaa asɛe. Ao kafra. Mɛso daeɛ biara na obi ne m'abɛda. Afuo mu hɔ no o. Me gyina so Kevin fa ayi sister bush SS no ma. Sexual farm no. Ei ei ei. Ɔfafoɔ fa mmaa wira mu mmeranteɛ na ɛkyɛ sɛ sɛ nwura mu nso yɛ ayɛ romantic place no ɛkyɛ sɛ I don't know. Ɛhe yɛnkɔ baako mmra na yɛnkɔ kingdom. Hello. Hello. Paakyɛ ɔmo odin deɛ na asie. Maa mpakyɛ yɛ deɛ bɔkɔɔ. Mekɔ asɔre bi na memfa asɔre no nto din. Yo. Na na meyɛ ɔsha. Na woyɛ ɔsha wɔ asɔre no mu? Mepakyɛ na meyɛ ɔsha wɔ asɔre no mu. Na wɔn to correction a yɛ na yɛde kɔ secretary office na wɔn kan sika no. Na bere bi beduru ma me ho kyerɛ me paa na me dan tam ɔso koraa mennya sika koraa ntua dan no ka. Nti me Kwasiada so yɛkɔ asɔre no na obi bɛto wɔn bɛto correction me tam akɔ no mehu sɛ envelope bi gu mu a na emu du paa nti sɛ mewia hyɛ ne bɔtɔ mu na mede kɔɔ fie. Mede kɔɔ fie na ɛyɛ dollars na na ɛwɔ mu, aburokyire sika. Mekɔɔ nsa mekɔ sesaeɛ no, nokorɛ ni ɛboaa me ma metumi de hann dan no ma ebi koraa kae ma mede too me ho. But since then no, ahyɛ me so ara, ɛyɛ me ya na mese mede ba abɛdan wo na woaboa me. Mote asɛm na ɔkaeɛ no, Mister Acheampong? Ɔse ɔyɛ usher wɔ asɔre na na ne ho kyere no, ɔpɛ sika haa dan na ɔnnya. Enti ɔn sɛ ɔhyɛ so, ɔmo na ɔmo yi sika no, ɔmo de kɔ na ohuu sɛ envelope bi da ɛsoro na ɔyɛɛ fast yi hyɛɛ ne bɔtɔ mu, ɔkɔte ano na ɛyɛ dollars, nti onyaa bi de kɔ haa dan no, but efiri hɔ no ne ho ntɔ no. Enti saa no wei no agyerɛ kɔbɔ sɔfo amaneɛ anaa? Saa. Na mepaakyɛw me nua bɛɛma woda so kɔ asɔre no? Mepaakyɛw meda so kɔ no. Fa ne number no na behyia me why mpaakyɛw. Mpakyɛw yo meda so ma. Hello. Hello. Katakyie ma odin deɛ na wayɛ. Mepaakyɛw o, me ne abaayewa bi tenaeɛ wɔ Koforidua. Koforidua Koforidua Eastern Region. Aye. Yo. Somewhere 1994 95. Akyɛ. Na me ne ne nante kyɛɛ. Nti ama yɛyɛ nneɛma bebree. Nnamfo ma yɛ lidi lidi me maame de ne kokɔɔ baabi ɛkɔ hono mpepefoɔ aduro no bi ma mede frɛ coke ma ne nom yɛ. Mede ne kawa nyinaa ma nneɛma bi a ɛde ma me kɔ siesie gya mu nyinaa. Saa na ayɛ dɛn? Sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛdɔ yɛn ho a yɛntumi nnyae. Ee Awurade. Na wonim sɛ after 98 no yɛ breaki relationship no, yɛ mu ate, mabɛhyɛ Accra. Up to date ɔbaa no nwareeɛ. Me nso me brɛɛe ara na menya ɔbaa a me ne no te. Me ne no awo nnan, ntaafoɔ nyinaa wɔ mu. Ɔnye yɛ, mentumi nwaree no. Mese sisi a me ne wo kasa yi, ring ne biribiara hyɛ me dan mu. Meyɛ sɛ mekɔware no pɛ na biribiara atwa mu. Meyɛ sɛ mekɔware no pɛ na ne nyinaa atwa mu. It takee time, menyaa 34 years ansa na mewo me mma mpanimfoɔ. Onyame yɛɛ m'adom, menyaa ntaafoɔ straight, but up to date mentumi nwaree ɔbaa no. Na ɛyɛ a saa nneɛma no a moyɛeɛ, motumi breki brekiiɛ ansa na moregyae? Dabi, yɛambreki, girl no nso nwareeɛ o. Na me me startee sɛ metietie wo no ɛna mehu sɛ aah ana ɛbɛyɛ this the course. Hwɛ Onyame hyiraa me, menyinyɛ nnwuma akɛseɛ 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 but meyɛ a. Mepaakyɛw yɛka sɛ brɛ Kumasi a wobɛba na bɛhyia yɛ bra odiyifoɔ paa na ɔmbreki ma wo a. Mepakyɛw mɛba, ɛho hia me pa because me about bɛyɛ 3 weeks ni meka sika a na ekura me a na ɛyɛ bɛyɛ nwanwa Mepakyɛw. but mede kɔɔ me car ho, me car no a mentumi ansiesie ka sika no so nyinaa hye afi me nsam. Paa bɛba ya ɛyɛ fiada ɔbɛba ha fiada bɛyɛ nkorɔfoɔ ho adwuma Friday enti ma mpakyɛw producer mɛtumi no aba. gyina so na producer no nye wo number na ɔne no arrange na bɛhyia no na nka yɛmfrɛ girl no sɛ ɔno nso ka wobɛfrɛ girl no ne no aka na nka ɔno nso bɛba a. Ɔno ɔnim o, ɔno ɔnim anneɛma a meyɛ yɛyɛ o, up to date ɔnwareɛ ɛwɔ me Na ne no sɛ hyia a. wo no wogye wo ho no deɛ ɛsɛ ɔno nso tumi gye ne ho ne papa mu no. Sometimes ɔtumi ka kyerɛ me sɛ wo deɛ sɛ Onyankopɔn aboa wo woawo mma, me deɛ Ɛnneɛ me menni bi, menni tie sei. bra adeɛ wei use wisdom frɛ no sɛ woatena ase ahu sɛ nkwadaa berɛ mu nneɛma no a moyɛeɛ no ammoa mo Eti wanya odiyifoɔ bi wɔ Kumasi, wopɛ sɛ wokɔ no hɔ Friday, na ɔse ɛne ne mmra na ɔmmireki ma mo. Ɔyɛ obi a na ɔpɛ Na n'ahotɔ ne a. hemaa, ma menka secret bi nkyerɛ wo. Saa deɛ mede maa ne no nomoeɛ no, saa deɛ mede maa ne no nomoeɛ no. Ɛde adeɛ a, adeɛ a de maa ne nom no ɛdeɛ. Ɛyɛ mekɔɔ mal yɛkɔɔ malam bi hɔ ɛna ɔmaa nsuo na yɛde fra coke maa no. Ɛno na onim. Ɛɛ sɛ wo nka ɛno. Ɛno ara ne sɛ wo se wa ntumi sɛ mo nkɔla abrɛm nneɛma a mo yeyɛɛyɛ no ɛɛdi mo nya. Eti wa na onyame nipa bi a ɔpɛ sɛ ɔbreki ma mo. Na wo bɛyɛ wo deɛ no ɔno deɛ wa wakyekyere afrɛ David ntira de asoa no a wo ɛnyɛ yie o bra. Saa so Ɔnsɛ yɛ wo deɛ wanya mma a ɔno deɛ ɔda so te hɔ o. Ɛnokorɛ. Eti mesrɛ wo dwene ho wai. Mpakyɛw mate. Yoo Awurade nka ho. Amen. Hello. Hello. Mepaakyɛw emmɔ wo di o na yɛnkɔ. Ah, mepaakyɛw o. Eh, me me ɛhaw ne sɛ me wie senior high school na mesua ɛna me ne Borɔno a na mete so, ɛɛm, wɔn a yɛne wɔn di agorɔ no, abaayewa baako, ɛɛm, me ne no baeɛ. Enti ɛno akyire no, ne nua panin a ɔyɛ panin mu kyɛɛ me bebree. Ɔno nso ne no kɔdae. Ɛna ɔno nso, manhu deɛ ɛsiiɛ a me ne ɔno nso kɔnyaa nna. Nti efi hɔnom no akyɛ ɛboro 30 years ni but ɛhyɛ me so ɛha me because seesei ayɛ sɛ mahunu Kristo a memfa me nyamesom nni agorɔ nso mekae m'akyi deɛ mayɛ atwam no a na ɛha me na ɛhyɛ me so paa. Ba bra kɔnfɛse kɔ awurade anim na kɔnfɛse na awurade deɛ sɛ ɔhwɛ akoma mu ohun sɛ wanu ho ampa ampa a bɔne biara ni hɔ a ɔntumi mfa nkyɛ. Ɔse, Mommra me yɛnni ɛ, me Awurade na mese, ɔbɔne yɛ kɔɔ sɛ koogyan a, mɛmene ayɛ sɛ kaadoo, abere kɔɔ sɛ mogya a, ɛbɛyɛ sɛ odwan ho nwi fitaa. Enti w'ankasa no declare bi a three days bi ma wo ho, na pae mu ka wo mfomsoɔ, na megye di yie sɛ Onyame ɔde bɛkyɛ wo na watwitwa agye wo. Why? Bɔne biara nni hɔ a ɔntumi mfa nkyɛ. Sɛ woaa no w'akoma mu no wotumi sɛ adeɛ no w'anu wo ho, ka ɛne first ɛnɛ a, ka wonyɛ saa adeɛ no. Nti mesrɛ wo, yɛnyɛ no saa, wate? Mate. Awurade nhyira, Meda mo ntwitwa ase. ngye wo. Nyame nhyira mo nso. Yoo. Bye bye. Hey, asɛm ni. Hello. Hello, mama. Hello. Hello, good afternoon, mama. Afternoon, Pacho Yanko Modi. Ah, but now I'm over 70 years. And I'm the I'm the now in the dem. Na mefa gay bi de no kɔɔ dan no mu. Me, hello, good afternoon, mama. Oh, mete wo nka, metie wo paa, BJ. Ah, na me se, na mo 17, na mo 17 years. Na mekɔfa gay bi de no kɔɔ me nana ɔhene dan mu. Wo de gay no kɔɔ wo nana dan mu? Ah, me nana ɔyɛ ɔhene. Na me ne gay no kɔda sɛ ɛkɔda no, me ɛna so biribi bɛpem me ɛtoo ɛbɛ ɛtoo mpa no so. M'ani ante bi sɛ na ade akye. Nti besi nnɛ, mayɛ masturbation saa. Bra, masturbation ne deɛ no a yɛka a ayɛ asɛm bebree wɔ Ghana ha no, ano aduro no yɛ ketewa bi. Adeɛ no ka wo sɛ twetwe wo bɛɛma a, yi wardrobe mu nneɛma nyinaa gu hɔ na firi aseɛ sɛ wobobɔ. Bobɔ. Bobɔ nneɛma no, prapra, ɛ, twi adwaeɛ. Nneɛma fa pɔn yɛ busy ɛbɛtia ɛbɛte akɔ ne yɛmfa mpaebɔ ntaa w'akyi. Ama me nneɛma nyɛ bebree asɛe o. Ah, yɛ sɛ wogyae bɔ wo tiri mu pɔ na wode yɛmfa mpaebɔ nka ho but ɛba wo mu sɛ kɔhyɛ dɛm na akɔyɛ saa adeɛ no a wo se menkɔ fa se kan area hɔ mo baabi na afu a dɔ bo sɛ ɛbɛte w'ani so na mka kyerɛ wo. Ɔn me si ɔbaa da so na me san kɔyɛ masturbation no. Eh, yɛnkɔ pɛ nsa nsono. Wo ne ɔbaa da wie no agyerɛ ɔsan akɔ yɛ eh, sɛmina nso ka ho. Ɔtaa me o. Gyina so pae mo nfa no ma paa na ne deɛ ne sunsum no ne ho ɔden. Ne ho ɔden dodo. Abusua yɛnkɔ. Abusuafoɔ, a asɛm bi a asi no, asi wɔ kuro foforɔ mu. Na asɛm no ɛyɛ very sensitive. Asɛm no tu ahɔsen na video no ara mu pefee no wohu bi a, anhwɛ nnɛ wokɔ kɛtɛ so a wontumi nna. Ne saa nti, saa video no deɛ ma yɛ kwan na yɛmfa nsie kakra na asɛm no nea esii yie no mu nkyerɛmu deɛ na ogyina hɔ kɔwie akyire a obi ba abarimaa a wawo no a wanyini Baabasia tumi de pɛntoa awae n'adwene wɔya, baabi a yɛdwene wɔya yi a ɛsan yɛ tiri ho a yɛde dwene yi. Baabasia bɔ pɛntoa de awae wɔya yi akɔsi bɛn ketekye aso mu. Ama mogya a apra mo ara yeeyeeyee kɔwia apolisifoɔ baa muo. Abusuafoɔ, ɛnyɛ asɛm ne ka nti ne yɛreka, na mmom asɛm no mu adesua. Baabi a asɛm no siiɛ no yɛ one popular place bi a mo adaworoma mentumi mmɔ baabi korɔ din sane sɛ ɛhɔ mpanyinfoɔ na ɛtena hɔ, Naabrapa, mpanyinfoɔ, nananom na ɛtena hɔ. Enti no, abusuafoɔ, asɛm a ɛsiiɛ maa yɛn nua baa bi de pɛntua kɔwaee barima bi adwene mu, ɛdeɛn ne kasa yi? Oh, kɔwaee barima bi adwene mu a mental agony yi nyinaa yɛakɔpempam ne gyi aba because sɛ barima no hwe ɔbaa no asom. Yɛnkɔgye nkyerɛmu, yɛwie a, waawee, yɛde picture no bɛto so so ansa na woahwɛ asɛm a yɛreka no sɛnea ɛsi teɛ. Kelvin, fa picture no to so afei yɛnkɔ ahoma no so tɛw. Ɔhene no ɛte sɛn? Bɛrima na yɛma waha oo. Bɔkɔɔ. Yoo. Megye di sɛ wogyina wo nan so. Megyina me nan so paa. Asɛm no sɛ ampem wanhwe hɔ. Daabi. Wogyina nan so katii. Bɔkɔɔ. Yoo. Awiei yɛfrɛɛ wo a yɛn nua baa yi a wɔnya akokoduro de pɛntua kɔ wan bɛn katakyia so ntam kɔtee n'adwene mu ahoma a Nyame nko a nka ɔretoa nananom nseɛ do yi. Yɛpɛ mu amanebɔ. Yɛde baabi korɔ no bɛsi ansa, yɛsrɛ mo. Baabi korɔ no deɛ, ɛnyɛɛ hwee, panyinfoɔ mpo na ɛtena hɔ. Yɛn nua barima yi, sesei ayɛ no black and white sɛ ɛbɛyɛ a wodi fufuo a wobɛtumi adi wo fufuo asomdwoeɛ mu. Yɛn nua barima, bɔ yɛn nkɔmmɔ. Na ɛmu abanobɔ nyinaa sɛ, ɛyɛ yɛn nua barima yi, yɛn nua baa yi, wɔn mmienu fi kuro baako so ɛna wɔn ba ɛɛ ɛfɛn no sɛ ebi te sɛ bea bi sɛ kuro fam nti wɔn di agorɔ wɔ hɔ a wɔn nyinaa biribiara bɔ mu a yɛn nyinaa ɛfrɛ ɛs ɛyɛ fa a yɛn nyinaa ɛhwɛ bi wɔ media no so nti deɛ ɛkɔbaa ne sɛ wɔn tete ɛhɔ ɛredidi table no yɛ tu ba bɛ bɛrima no a yɛpila no no table no nko ana ɔbaa no a ɔpila bɛrima no nso table nko nti bɛrima no di ne nkɔmmɔ no ana ɔsɔre firi table no ɔgyaa ne phone ɛtoo table no so ana bɛrima no adamfo ɛfaa phone no ɛkɔmaa girl baako bi sɛ ɔnye ntoɔ na bɛrima no a yɛfrɛ no ɛɛ ɛɛ gangster no ɛba a na ɔde phone no ayɛ de ama no. Bɛrima no de gangster o. Ahaa deɛ apira no no. Eti ɔyɛɛ na ɔse wate nti ɔno nso gaa girl no nso gyaa phone no to table no so. Ɛna ɔno no de phone no gyaa girl baako no a ɔno no pira boy no. Ɛto hɔ sɛ gangster phone no eti no wɔnhwɛ ma no. Nti ɔno nso huu phone no ɔno nso faa phone no kurae. Eti ɔno ɛɛ eh, boy no ne ba no sɛ ne phone no. Nkura no no. Nkura no. Ɛna ɔkɔɔ table ho na ɔkɔhu sɛ phone no kura abaayaa no. Mhm. Ɛna ɔse ah Mona phone no ekura no ɛmɛ deɛ nti fa m'adeɛ ma me. Mekɔ nyame na Mona no nso wabɔ kakra. Abaayaa no. Ahan na wabɔ kakra. Mm. Ɛna ɔse phone no onipa ko a ɔde phone no bɛto hɔ a anaa nipa ko a ɔde phone no maa no a ɔbɛka kyerɛ sɛ phone no yɛ ne dea ɔn deɛ teɛ no mhm. aha ana ɔyɛ sɛ sɔ phone no ani na wo sɛ me picture ɛda so nti ɛyɛ me dea ana ɔsɔ phone no wo sɛ picture ɔsɛ picture ɛda so nti fa me phone ma me afei sɛ ɛsan sɛ ɔbaa yɛ anabɔ kakra nti no ɛna ɔno yɛ sɛ odidi bɛma no atɛm mhm. ɛna ɔbɛma no ka kyerɛ no sɛ hɛ wo mu adeɛ bu adeɛ nti ɔdi n'atam a ne bo fuiɛ nti ɔde ne nsa akyi ɛna hwie n'aso mu. Ɛhwie ɔbaa n'aso mu. Ahaa nti ɔbɔ n'aso mu na ɔbaa no tena ase na ɔbaa no de fon no yɛ dɛn ɛmaa no. Metumi na menim sɛ at once no ɔn sɛ yɛbɔ wɔ sɔsɔ no so biriwa a gye sɛ ɔtena ase kakra. Ntase ntase ɛnya wo. Ɛhɛn eti ɔtena ase kakra no a dwene na ɔde abufuo pieeɛ. Ɛna ɔkɔfaa ntoa, ɔkɔ ɔkɔfaa toa na ɔbɔeɛ. Nti ɔbaeɛ a bɛrima no te hɔ na ɔde wura n'aso mu. Ei! Ɔsan de wura ne kɔn akyi. Ei! Baabasia no o. But me nso mehu no sɛ ɔbaa no menim no paa ɔnyɛ ɔnyɛ biribi sei bi da. Nti me no I was shocked sɛ Ɔtumi yɛɛ ɛtumi baa saa. saa. Ahaa. Because ɔbaa no mmaa no even ne nnamfofoɔ mmaa no ankasa mu no ɔne wɔn nam no wɔn afa no nola nti obiara tumi bo no wɔn tumi bo no de kyɛn sei ɔnyɛ hwee nti menim adeɛ a ɛbɛhyɛ abaayewa no mu a ɔtumi yɛ saa na me once na abaayewa no wakɔ asɔre aba sɔfo aka akyerɛ no sɛ ɔbɛda prison ɔbɛda prison. Sɔfo diyifoɔ kɛseɛ ahyɛ no nkɔm o. Ɛhyɛ no nkɔm wɔ asɔredan mu sɛ wanhwɛ n'abrabɔ yie a ɔbɛda prison. Nti ka ma ɔbea ka asɛm yi akyerɛ wo a, deɛ na ɛsɛ nka wo so yɛ ho. Wobɛda wo ho so. Ɛsiane sɛ wiase ɛyɛ yɛ de nti no, yɛ yɛyi yɛn ani ama wɔn sɛ o ɔnyɛ obiara anaa biribi obi ka biribi sie kyerɛ yɛ a ɔnyɛ nyame ana ɔyi n'ani na ɔne ɔnam na ɔrekyele kɔ. Asɛm sɔfo no ka kyerɛ no deɛ wɔyi ɛna ɛkɔfaa wei nyinaa yɛ de ɛbaeɛ. Nti ɛyɛɛyɛ na bɛrima no kɔɔ hospital mhm. ɛna ɛkɔpempam yɛ. Nti na ɔbaeɛ no nso no. Menya ne nteɛ nso sɛ abere a saa pɛntuawoɔ pɛntuatwa yi esi wieɛ no kyɛ sɛ mogya a na ɛrepra ma bɛrima no nnipa mmaako mmaako nson mogya ne yɛtwe Yɛtweeɛ de gyinaa abarimaa no ansa na ɔretumi aba nkwa mu. Nokorɛ bi wɔ mu? Ɛyɛ nokorɛ. Ei! Because mogya no a, mogya no a na ɛba no, na ɛdɔɔso paa. Ɛna na nsa no nso a na wanom no, ɛma mogya no ba bebrebe paa. Nti at once no, asɛm a ɔka no sɛ, O Awurade, O Awurade. Ɔn deɛ kɔɛ. Nti ɔno no Ebiara deɛ. so yɛhyia akwanhyia na yɛka Awurade o. Hmm. Yoo. Enti abaayewa no, yɛkyee no. Yɛkyee no kɔɔ police station. Nti ɔda mu ara na mpanyinfoɔ te wurawura mu anom yɛɛ sɛ ɛmɔma ne bail. Nti ɔkɔmoma ne bail o a ɔbaa fie. Yɛhu deɛ yɛyɛ no yɛsaa kyee no. Kyee no. Ɛna ɛsɛ ɔnkɔtwa two weeks mmla. Nti na kyerɛ sɛ yɛrekasa yi abaayaa no da tweraban koko mu. Mepakyɛw ɛɛ eh, nokorɛ ɔda so. Akɔ court anaa enya nkɔɔ court. Akɔ court. Ti court na ama no 2 weeks no. Okay. Ɛɛ sɛ yɛnkyerɛ court kwan a wɔsɔ ɔde mmara no ɛto na yɛ deɛ emu adesua ɛna yɛsua firi asɛm no mu. Na yɛn nua baa no wo ma no mfie a wo ma no mfie mfie sɛn? Oh, mɛtumi ama no bɛɛ eh, 20, 20, mɛfa sɛ 25 anaa 24 mu ba. Ɛna bɛrima no nso woma no mfie anka bɛma no sɛn? Bɛrima no nso mɛtumi bɛyɛ ne age mate. Bɛyɛ 30 sɛ ɔho. Aha, bɛyɛ ne age mate ni saa. Ɔbaa no, na yɛte sɛ ɔbaa ne bɛrima wɔn atwe mpena pɛn. Oh, daabi, daabi, wɔn na eti da. Wɔn na eti da. Daabi, daabi, daabi. Ei, na nsɔhwɛ nso wowɔ hɔ a na ebi abɛyere w'apantan na wohunu nea ade refa o. Ɔn sɛ kuro ayi kuro fam bɔne bɔne na ɛto no. Mhm. Asɛm si a obiara wɔ deɛ ɔka. Mhm. Ɛhɛn gye sɛ wotwe bɛn ho na wotie firi nkurɔfoɔ no a ato wɔn ano. Mm. Na ma memmisa wo asɛm bi, menim sɛ asɛm a mebɛbusa wo no ɛyɛ asɛm a ɛwɔ akyire. Asɛm no a esii a yɛredi ho yɛredi ho nkɔmmɔ yi, abaayaa no, obi nim n'abusuani bi wɔ kuro from hɔ? Abaayaa no, ɔnyɛ kuro from ni. Ei. Ɛna bɛrima no nso ɔnyɛ kuro from ni. Ei. Ɔmo firi baabi. Ɛyɛ asɛ abrabɔ a, wohu sɛ wiase deɛ, wopɛ sɛ wotu bata kɔbɔ bla. Mm. Ɛna ama na ɔmo mmienu nyinaa abɛsoɛ so wɔ kurofo mu ha. Na wɔn mmienu no wɔyɛ adwuma bi. Okay, wɔn mmienu bɛrima no na ɛyɛ ɔyɛ ɛfɛ sɛ tiktok ɛɛ tiktok ayi. Wohwɛ wokɔ ne page a wobɛhu aha tiktoker. Hmm, adwuma a sɛ aba Ghana no no. Hmm, nti ɛno na ɔyɛ. Ɔbaa no nso yɛ adwuma bɛn? Ɔbaa no deɛ sɛbi ɔnyɛ adwuma. Ei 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 ei. Ɔhene ma memfa wo nsia na nkɔmmɔ no atiefoɔ ne panyinfoɔ bɛba nkɔmmɔ nim ma memfa nsia na mesɔre a masan afrɛ wo wai. Mate. Mm, meda ase paa. Abusuafoɔ, saa nkɔmmɔ a yɛredi yi, wohwɛ the way a yɛasi akɔɔdi koodu no a, na afei woahunu baabi a nkɔmmɔ no firi reba. Sɛ nnɛ mma no a yɛn no Nyame Nyame adom yɛatumi awo wɔn a yɛretete wɔn no, ɛkɔ kɔwie sei. Na ne nyinaa mu no, me mede kɔsi sɛ ohiani mu ɔhare a, na menim nea mereka sane sɛ, sɛ bi a nipa titiriw bi a ne nsam yɛ no bi a, yɛwɔ nkoraa asikafo awo wɔn a wɔha adwen, ɛwɔ hɔ. Nanso mpɛn pii no yɛhwɛ sɛnea wɔsi lay foundations ne steps a, ɛntaa nnuru sei. Yɛnim asikafoɔ mma a yɛka sɛ wɔwɔ donkey mu, ɛwɔ hɔ. Nanso so sikani a ɔno pɛ sɛ ne ba bɔ bra na daakye bi no yɛbɔ ne din a yɛbɔ bata akora ne ho a yɛ animuonyam no, Ɛntaa nkɔwie sei. Adɛn nti na yɛn mma no bi yɛtumi tete wɔn kɔduru mpɛnpɛnsoɔ bi a na wɔnom aduru sei? Ɛnnɛ, yɛse mmaabasia nom nsa bi a yɛfrɛ no vɔdi. Baabasia tumi gyina ne nan mu nom saa vɔdi koro yi a meka yi mmaako mmaako nsia na ɔgyina mu pintinn. Ɔbaa o, wɔmmo, wosum no a wɔnsum. Enti saa nneɛma wei a ɛrekɔ soɔ no, a ɛrekɔ soɔ ɛbɛwie na abɛhu sɛ wo ba akɔ akɔtɔ nsa bɔne bi mu, woyi no firi mu ɛnyɛ yie, wobɛhu ara sɛ wakɔ akɔwu. Baatan, wote hɔ ɔdwene wo ho, wobɛhu ara ne yɛafrɛ wo, wo ba Kwame na, wo ba Afia na, na ayamhyehyeɛ, ɛdeɛn na yɛbɛtumi ayɛ afa ho? Asɛm wei, yɛmfa mu afotuo, na afei yɛnkɔ ahoma no so, yɛwie a, na yɛakɔ case so. Mensah Kyampong. De ba a yɛne mo bɛwe. Bɛwe atu aseɛ. Yɛyi baako baako. Yɛn nyinaa yɛ awie atu aseɛ. Atu aseɛ. Nti ɛne yɛ. Wa wa wadwi sɛ ɔpɛ sɛ ɔde bi ba deɛ o ba ne pɛ yɛ funu. Ne ɛno nyinaa na ɛbɛdi. Awie atu aseɛ. Ewie a ne yɛn nyinaa yɛ kɔ. Obi akɔ. Mm. Case number one Veronica Adutwum Adutwum waa ɛyi na ofiri ba a yɛbɛkɔ ae. Hwan na ɔbɔ no kura du? Ah. Alhaji ndi di sɛn? Alhaji na ɔdi di awura. Alhaji na ɔni di. Wɔn Alhaji nso okuro bɛɛ so. Alhaji a ɔwɔ hin bojare. Kɔɔ. Ɔda yi kɔ. Ɔda vɛro a wɔde. Ɛte sɛ yi. Maa no so. Ɛte sɛn? Wowɔ mfie sɛn? Woyɛ June 5. Oh! Me ne wo nyinaa date of birth korɔ. Ne wanya sɛn? Ee, asere wade Stella. Ɔha de Hana, oyio de Yona. Sɛ wanyina pɔɔ bɔn. Kanse serewa paa. Ah, yo. Woba yɛ show yi so a, yɛwɔ Bible koro a na abibifoɔ kosua kasa prɛko hyinapo ne bodua cross ka ho. Doctor, doctor bɛdu. Emu deɛ he na wopɛ? Wokɔ he asɔre? Uh, youth. Mmo kobiampa tatalasta it is finished. Fa nsa nifa to Bible no so. Anka Pentecost ni akwadaa deɛ maalam dɛn mo kɔpɛ deɛ wɔ hɔ bɔ odin ɛyɛ me Veronica Dutwum wa ɛyɛ me Veronica Dutwum ma wɔne so me nsa da Bible yi so me nsa da Bible yi so sɛ asɛm a mebɛka no sɛ asɛm a mebɛka nokorɛ nko a nokorɛ nko a menni torɔ menni torɔ Onyame boa me Awurade boa me wasu saa fiti nnora ɛyɛ yee nkora nketewa Nkwa nketewa hyiahyia nkwanhyia nkwa nketewa. Malamfoɔ nso ahunu pran. Ahura si vivi sɛ kyei. Na nka mo deɛ mo kyere kɔm yi koraa deɛ nka ka kronkron. Sɛ mo mu bi mo ahyɛ wo kyɛn. Marvel o, piesie, asɛm bɛ na ade abɛda ama me. To bo ase na ka kyerɛ me. Na me ho ɔden, ɛbo no ama. Why? Afra. Yee. Hey. Ma ɔne tissue naaso bɛgye ahyɛ ayi akata polio sɛ two sisters no ɛto afam. Ei, na nea ɛbɛda di asɛm yi a yɛntwɛn wɔ so wie asɛm yɛatoa so. Ma pacho ne tie nyinaa ne sɛ Wo nso mmaayewa no wɔn ba no wɔn bɛda akɔpɛ baabi mu wɔn da no. Hwɛ wo ho yie paa o, wo Kevin no. Ada ɛbɛtɔ gya sɛ wode obi akɔdi obi bɛhu. Gyina wo nso yɛde wo tena table so di w'asɛm. So wabɔ dam ma. Nti bɛto ani so. Vero, gyae su no na ka sɛe. Ɛde ade a. Ɛyɛ nneɛma alam koraa de ɔde ayɛ akora yi ano ɔdene o. Maame da me so na ebi no. Na obi no da. Na wei so na wei so. Gyae su. Ne sɛ wei deɛ ɛyɛ ade dada. Ma ɛde ɔhaw bebree na abrɛ me. Wo 28 no ɔha bɛn. Gay bi na ɔsɔ obi yɛ ne bi saa. Ɔka kyerɛ ne maame ne maame sɛ ho dwale. Mesua saa na na ɔde yɛ me ne dɛ. Ebi ɔsɛ maame ma ma ɔ me sɛ na na ne maame ne maame wɔ garden mu tutu na ne bɛ di mirika ma ma ɛna na ɔsɛ dwale ne dɛ memisua saa na na ɔde yɛ me. Hey. Ma bɛrima biara bɛfa no bɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛboa me no. Mente ne nka bio. Na wankasa no 28 no wawie training college. Mantumi ankɔ sukuu. Na ayɛ de adwuma. Adwuma bi a mɛyɛ bi ɛnyɛ yie mekɔ akyɛ one month. Mehu bɔne a mayɛ wɔ sɛ adwuma no yɛyi me firi mu. Baabi a mɛkɔ nso a mɛkɔ akɔtena nso biara ne manya tan. Deɛ mɛyɛ bi anyɛ yie. Wo maame wɔ Vero? Me maame awu. Owu wa wadi sɛn? Owu first May 2021. Awerɛhoɔ fiti no a wasu ɛna wo papa nso wɔ yi. Mm. Vero. Me papa te ase. Ɔwɔ yi. Ne nkyi ankasa fi Bɔgyesan ho. Nti wo papa wɔ Bɔgyesan ho. Na moyɛ nuanom sɛn? Me maame ankasa deɛ ɔwɔ 11. Na mpanimfoɔ no asono papa four no. Ɔmo ne Nti wo na atɔ so sɛn? Ɔne me papa man deɛ me na metɔ so mmiɛnsa. Nti wo sista mpanimfoɔ no ɔmo wɔ yi? Mpanimfoɔ paa no deɛ ɔbaa baako pɛ. Yɛyɛɛ ayie no wieeɛ no mante obiara nka bio. Seesei wo no wo ne hwan na ɛte bɛkwae hɔ? Ma na mewɔ Accra. Adeɛ no a ɛha me no na ɛma mebɛpie bɛkwae. Accra hɔ no na woyɛ de adwuma? Na me ne bɛrima no te na meyɛ company work. Me ne no nyinaa na na ɛyɛ. Na ɛyɛɛ dɛn? Ntɔkwasɛm maa me maame wuiɛ koraa deɛ ɔbɛyɛ ne bi ɔne n'abusuafoɔ. M'abusuafoɔ nyinaa nim no. Na omia n'ani sɛ Anaa ɔde broken me heart bɛtu. aba mu? Daabi ma. Na ɛyɛɛ dɛn? Ɔso wɔ hɔnom a na me ho yɛ no ahi. Afei nso ɔbɛso daeɛ bi a ne yɛte no wɔne. Wɔne. Ɛnnɛ nna nyinaa ma mehia mmoa a ɔtumi boa me mepɛ sika tɔ aduane a me ne no kura si Nipa korɔ no a wɔne wo bɛda no, yɛ a wohu n'anim. Ade bɛkye na mɛkɔ akɔ dware no na mehu ebi wɔ hɔ nso a na ɛyɛ me sɛ asɛ meso daeɛ no. Na nipa korɔ ne wo da. Ebi wɔ hɔ nso a mɛso daeɛ no na yɛrekyem awoɔ. Atenka a ɛwɔ ma bɛrima so ɔbaa ne bɛrima da no bi nhu bi. Wo ho mmaa da. Mayɛ ase bɛyɛ me ya sɛ ɛyɛ me menses time o ɛnyɛ me menses time o. Ebi wɔ a mɛso daeɛ na mawo da hospital. Ebi wɔ a mɛso daeɛ na akora hyɛ m'akyi. Nti ɛno nso ɛm sɛ ɛdeɛ. Ma ɛstate no. Sɔfo bi me phone no sɛeɛ na mante ne nka bio. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔmo a ɔmo ba bɛse me pɛ, ɔmo promise me na a ɔmo nya no nyɛ sɛ ɔmo ahyɛ da. Na adeɛ no kɔkɔte wɔn wɔn ne. Ɛna afei nso me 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 deɛ no kɔhu yɛ saa assignment no nka nkoraa ne yɛde ma ɔmo ba me me deɛ no deɛ panimu paa. Nti mebaa me soa hɔnom no, frakra baeɛ no, ɛna ɔdii malam bi ho nkɔmmɔ na ɛtwa to a maba mu buiɛ a mamfa ankɔ baabiara me decide sɛ mede bɛba ha bɛpɛ mmoa. Me ne me soaeɛ nyinaa na ɛkɔeɛ. Malam no hɔ ɛwɔ yi. Bogyawe. Ma ɔduru me nufu. Ɔsan de ne nsa befaa m'ase. Maalam no a ɔbɛtu spirit no, ɛyɛɛ dɛn na ɔkɔnom wo nofo? Kɔmpɔ ne sɛ me kɔn mu. Mebɛduruu hɔ a dɔkta sɛ ma menhwɛ ɔtwe. Wo no, wode spiritual marriage, ɛyɛɛ dɛn na ɔsi yi wo nufu? Wo nufu yi nso ɛgu hɔ yi, ɛnyɛ nkwadaa nufoɔ, ebi bɛwɔ mu. Eti ɛyɛɛ dɛ vɛro. Ma ɔka kyerɛɛ me. Ei, Maalam woahunu plan? Mekaa m'asɛm nyinaa kyerɛɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Yi wo nofo. Ɛna ɔse tumi no waree me na mewɔ 12 years. Nti. Na tumi no dɔ me paa. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyae me nti na ɔyɛ saa no. Eti ɔno bɛboa wo. Pakyae. Nti ɛna ɔnum me nofo. Nufoɔ no wɔyi firi wo bɔresi mu anaasɛ ɔma aworɔ wo ho? Ɔma me worɔ me top no. Ɛna oyii ne nufu no too n'anum, na ɔse ɔɔnom no ayɛ dɛn? Ɔse ɔyɛ a na waporo agu te sɛ deɛ. Na adeɛ ɔnufu no nsuo wɔ mu. Ma menni. Ɔse ɔtwe pɔɔse. Nti the next day na ɔmaa me baeɛ no, na ɔse ɔde aduro bi fefa m'ase. Ɔse ɔde aduro fefa w'ase. So ɛno nso ɔmaa wodaa hɔ na wobie w'ase? Megyinaa hɔ. Ɛna ɔde aduro no yɛɛ dɛn? Ɔma aworɔ wo ho. Na ɔde nam hyɛ skirt. Na na ahyɛ pant. Ti ɔmaa me aduro de koko dware nso still na manhu hwee. Na ne nsa no a ɔde fefaa w'ase na ɔse ɛno ase kyerɛ sɛn? Ɔde aduro fefa hɔ. Ɛbɛyɛ a tumi no ba a ɔtumi ma me nkyɛn bi. Na efiri otumi no aba. Ma manhu hwee nti aduro no kura mandware bio. Nam so ɔno ara de aduro no yɛɛ w'anotomy saa wieɛ no. Ɛfiri hɔ no, spirit no aba. Ma ɛkɔ so. Ɔgu so reforo wo. Deɛ ɛyɛ me no koraa deɛ aboro. Ɛkyɛe. Ei! Ɔno malam no yɛ wo body alotomy ne nyinaa wie yɛ a wogyina mu a yɛ a wokɔpɛ mmoa akora ketewa nkyerɛ ɛdwane kɔpɛ mmoa nkyerɛ nyina wɔnom nufu nkyerɛ nyinaa wie yɛ no spirit korɔ no nso atintim atintim agyina agyina mu na ɔgye wo sika wɔn so malam malam onipa wa bi aboa woyɛ lɔke koraa so ɔno wana wɔn show interest ana velo ɔno wada na na sɛ nka metoa so kɔ wa ɔno wobɛda nti mɛho hwee no na mansi hɔ bio. Vero wonnye nni sɛ deɛ aduro yi no ɛsɛ sɛ wopɛ biribi yɛ mmom adwuma bi de wo nsa yɛ. Ma ɛnyɛ yie. Ei na waa watumi abua wo ho wadwen mɛ abɛnta agɔne waa watumi eh, eh, abɔ ho asɛnduam de wo ho ato prison sɛ deɛ ɛbɛyɛ den o. Ɛdeɛ. Adwuma na meyɛ koraa na nsɛ yɛ a megya yɛ adwuma. Na yɛde adwuma. Police case nyinaa. Na yɛde adwuma. Mekɔdaa hospital. Nti yɛyii me no na mesrɛ adamfo baako sɛ mepɛ adwuma na ɔse wanya bi ama me na yɛ sport. Ɛna me ne ma me ni adwuma kamakama nanso. Sport adwuma no ɛdeɛ na esii hɔ. Ma ɛda maame no tuu kwan maame no pɛ m'asɛm ɛda maame no tuu kwan na akorɔmfoɔ bɛwiaeɛ ɛda no a maame no tuu ne to no a na akorɔmfoɔ bɛwiaeɛ ɛna ɛyɛ dɛ nti mefrɛ maame no ma ne baeɛ ɔse me hɔ na keys ne nyinaa wɔ sane sɛ me deɛ ayera ama ɔde key foforɔ ama me nti no sɛ ɛba saa deɛ na na menim ho bi Da de no nso ten million mede kɔdaeɛ. Ɔbaeɛ na me ba no a na wabubu n'ani na mefrɛɛ no ma no baeɛ no na mede ne sika maa no maa me nsu mu kotodwe ka kyerɛ no sɛ menni ho hwee mɛtumi nyɛ. Nanso na nkurɔfoɔ asɛe me akyerɛ no awie. Na mete kɔdaeɛ no wanka ho hwee. Ade kye maa na akorɔmfoɔ no asan aba. Nkurɔfoɔ no asan aba nti maame no ka kyerɛɛ me sɛ sɛ ɛyɛ me nti na mekɔ saa deɛ ne nkɔ so. Mebaa hɔnom na saa deɛ no asi. Nti ɛne sɛ ɛyɛ me wo nti na korɔ no ne kɔ so ɛne ɔbɛyi m'adi anaasɛ ɔbɛkye me ama mabobɔ nkurɔfoɔ no din. Ɛsoma na menni ho hwee. Ka me ayɛ sɛ baabi a mɛkɔ biara ne ngu aseɛ na mepɛ o. Enti anwummerɛ na mepɔeɛ no, ɛna ɔfisa no ka kyerɛɛ me sɛ ayi. Ɛbenada bi yɛ den o. Yɛakye yɛakye boys no baako ɛna me si yo nti ade kyeɛ na mekɔɛ na ɔmo sɛ menim no ɔmo yi ne kyerɛ me na menim no ma ɔmo yɛ ɔmo di asɛm no nyinaa wie yɛ na menim sɛ me madam ne papa mi fɛ adwuma mu ɔnkɔ bɛfrɛ me aka biribi akyerɛ me. Up to now mante ne nka bio. Na the way a Veronica wo wayɛ w'adwene sɛ obi na ɛyɛ wo biribi a ɛbɛka biara na ɛnyɛ yie no, sɛ woaa no woansesa w'adwene deɛ a, ɛyɛ serious o. Mas, sika tɔ me nsam koraa nnim na mehu nea Sika bɛn na ɛtɔɔ wo nsam? Woanya hundred million amena hye? Eh, sika sɛn? Sika sɛn na ɛtɔɔ wo nsam na ɛhyee no? Ɛyɛ sɛn? Ma sika kɛseɛ ntɔ me nsam nso. Na afei ɛne. Na mekuta 30 million. Mahunu. 1003. Mahunu nea mede yɛeɛ. Kyerɛ sɛ sika ketewa bi koraa kuta me a. Ɔse wokɔɔ Malam hɔ ba afei na anom nsa. Ma menom nsa. Ɛdeɛ nsa na wonom? Nsa biara menim nom. Po adeɛ a yɛde wi adeɛ koraa menim nom. Deɛ wi deɛ yɛde ahyɛ laka no nso wonom. Menim nom. Saa nneɛma wei nyinaa na menim yɛ. Nti ese ɛne nyinaa woda so yɛ? Ha? Mama try. Tramol so ɛ? Wonim red? Bi da. Wonim red? Mahu bi da. Baa wonom bi da? Ɛne deɛ menim sɛ. Laka no a ɔmo hyɛ no ebi wɔ mu di a. Ba laka deɛ wonom nom wii na yɛde ahyɛ nsa no adɛn nti na wonom. Kyerɛ sɛ me mennim me ankasa mennim deɛ ɛyɛ me mebo a mɛtumi ayɛ biribi bɛwie ne madu me hɔ adeɛ a meyɛ nso nyɛ sɛ adamfoɔ na ɛtu me fo sɛ menkɔ ɛsɛ ne nyinaa meso ho daeɛ ɛwɔ sɛ ɛbɛ mu nso biribiara metumi sɛ biribi hyɛ me. Na asɔre no wagyae, Church of Pentecost no. Yɛayɛ yɛ adane laka yi deɛ, anhwɛ a nom koraa kɔpaapaa asɔfo ani so. Menkɔ. Wonkɔ. Ɛdeɛ ade na Malam no de maa wo nom yɛ no? Ɔma me nsuo na edwareeɛ. Wama wo biribi anom. Na asoa na ɔde wo kɔɔɛ no deɛ esii wobɔɔ no amaneɛ? Sɛdeɛ sɔfo Ɔno koraa ɔma. no, Hmm? tumi sɛ ɔyɛ ne bi. Wo soa nso akɔnom ne nofo. Ei, ei, ei. Na Abraham pɛ nneɛma esisi o. Eh, maale Na bi. mmaa no de ahyehye ɛho. Ɛna ɛhyehyɛ ɔmo ntoma mu. Sɛ nka wɔbɛka akyerɛ me ama wo na di nka kɔɔeɛ nka menkɔ no wanka. Na ɔwɔ w'ati kɔ. Wo nso kɔ ne yɛnkɔ num nofo. Mpo bɛrima koraa menyaa no a na wɔboa me ɛnam me soa korɔ no ara so na bɛrima no afiri me nsa. Ɛyɛ dɛ, wo soa no yɛ dɛ. Ma ɔgye ne de ne ma obi a na menni. Ebi nti eduru Soafoɔ no nso ebi yɛ crazy o. Eduru baabi na papa no pɛ sɛ ɔkasa ma no ɔntumi. Papa a na ne no wɔ no soa no gyee ne maa obi. Ma Adɛn ntia? M'ani ne anya ne da. Mpo mekɔtena ne nkyɛn koraa ne wɔmpene so. Ne ho kyerɛ na mɛtumi ama ne sika. But sɛ me menni bi na megye no 50 pesos koraa a ɔgye n'adeɛ. Na ɛyɛ dɛn na ɔde wo maa ɔde wo ɛ onipa no maa obi? Sɛ n'ase no wuiɛ no, naawɔtwe da no a yɛ kuromfoɔ no bi baeɛ a papa meka kyerɛ papa no sɛ me soa ne kunu no sika that time na papa no aha adeɛ ama ma me ti. Papa no ha adan maa wo ɛwɔ bɛkwae? Maa no wɔhwɛ me bogyare hɔ na wɔhwɛ me paa nti. Obi kum? No, by that time na ɛnam obi so ma ɔne ne yere no ntam atete. Nti me me baeɛ deɛ na ɔne ne yere no ɛnni hɔ. Nti papa no na ɔhwɛ me. Ɛna me soa no nso ebi a me di nkɔmmɔ paa. Na ne ne kasa. Nti papa no koraa de me pie na ɔnka ho a menkɔ. Wo soa no di mu bi? Ansa na makɔ. Nti meka kyerɛ papa no sɛ eh, wɔmma wɔn sika ma wɔmfa nnoa aduane. Ne maame ne na nni baabi, na ne kunu no maame na na awu. Ma papa, nti sɛ ɛbɛn mu a na papa no yi sika yɛ no, ɛgɛ na ne nso di akyire. Ɛna na esisi me so after one eh, yɛyi yɛdi one week ne wie yɛ no. Afei na girl ne ba kuro nim. Nti mbisa Ah, na girl no nti mogyare hɔ. Na wɔnte hɔ. Ɔse wɔ eh, wabɛdwɔ me, bisa ɔse wabɛdwɔ ne kuo. Nti na me ne papa na me ne no te me ham so sɛ ah adɛn ne biribi no a ɔse daabi. Nti ma me deɛ manhunu ho hwee kɔpem time a me ne papa no ntam teteeɛ a mede baa Dakwai. Nti nansa yi ara yɛyi me firi hospital no na mefrɛ no sɛ mepɛ sɛ meba because mekɔɛ hɔ obiara nni hɔnom a na mayɛ mmerɛ na ɔse me mmra. Nti mekɔɛ no fie a ɛwɔ ne nkyɛn na wɔka kyerɛɛ me sɛ sister no ne bra no, eh, papa no a na me ne no te no ba hɔ. Nti me asɛm a mekaeɛ ne sɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ ɛne na me sister nim ho bi. Nti me sister baeɛ no, Wosoaa no? mesoaa no baeɛ na mebisaa no sɛ ɔyɛ aware sɛ papa no ne nnipa som asi wɔ hɔ? Na ɔse ɔnhuu da na ebi koraa ɔmbɛhɔ koraa no a ɛnyɛ sɛ na me ne papa no. Nti na mese na ɛyɛ dɛn na ma woyɛ sure koraa wose wonnim. Ma mesoa no ara kunu ɛna ɛka kyerɛɛ me sɛ waba abɛto wɔn so mprɛnsa a me sister no te ha, sister no te ha ɛna papa no nso te sei. Sɛ me papa me sister no ka sɛ ɔnim ho bi a. Yo, seesei mmoa bɛn na wopɛ sɛ yɛde boa Veronica? Ma mmoa a mepɛ sɛ moboa me nyinaa ne sɛ mepɛ sɔfo ɔbɛboa me ama spiritual marriage no afiri me so sɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi ade me ho. Ɛsiane sɛ m'anim ngu ase. Ade wakɔ wia obi drugs. Kyerɛ sɛ ma baabi a mɛpɛ biara baabi a mɛkɔ biara menim. Sɛ champɔ te hɔ koraa wɔ da. Kɔsa asɛm no ɛboro yɛ so. Ee. Huh? Yɛsɛ wa wo tu. Wo ne hwan? Ma baako na mete me so anom nkyɛn na mesua 15 years na Nti wo ba panin wɔ sɛn? Pɛmfrɛ pono obɛnya 13 years. Ɔbaa? Mmarima mmienu. Nti ɔmo wɔ yi? Ɛso obiara ne ne papa. Nti obiara wɔ ne papa hɔ. Mr. Champo brɛ mu ɛma deɛ mabrɛ. Mabrɛ akɔma no. Yɛse nneɛma ɛkɔ so wɔ Bogyawe hɔ. Vero deɛ yɛbɛtumi ayɛ aboa wo nie. Nyame yɛ adom ɛfi adabra wae. Na bra bɛhyia odifoɔ paa. Na ade koro a wo sɛ ɛha wo no wɔnhwɛ na yɛnhwɛ deɛ Nyame de bɛyɛ wo but gyae nsa no ne laka no ne ade no deɛ wononom ne saa deɛ mmarima bɛfa wo basabasa o. Na ɛsɛ wowɔ boy. Ma ɛmboa me. Seesei wonni bi? Deɛ ɔno deɛ na mɛka sɛ me ne no wɔ hɔnom no, nyɛ adeɛ a n'ani wɔ me so. Nti seesei deɛ ɔda hɔ kwa? Nti meyɛ m'adwene sɛ mefiri hanom sɛ. Enti wo ba no deɛ na mowɔ hɔ nti wobɛfiri ha kɔi no wokɔgyaa no? Mama, ɛnyɛ sɛ mebɛfiri ha akɔ. Mema yɛ m'adwene because ɛmboa Hello? me. Hello. Ɔbaa pa maa hɛ. Yɛn na ɔma. Maala ma wɔnom no foɔ wɔ bogyawi. Wo nso wakɔnom wo deɛ anaa? Ma ɛyɛ ne su na na mesɛ na madamfo bi firi Accra ɛba na ɛwɔ bogyawi. Nti no ɔbaa ɔso ɔpɛ saa na mekyerɛ no. Ɔbaa na ɔbɛkyerɛ me sɛ ah yɛ kɔ omiamia no so so de bi mu no ɔnte aseɛ. Nam so nso bi sɛ ɛna ɔmiamia no. Maame gyina yie kakra ma yɛn na wo line ne breki paa. Ɔsɛ ɔsɛ nso ne nufu ɛne omiamia no ne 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 to. To ɔka yɛn no da ma ɔfa anyɛ asɛ nso mekɔɔ hɔ. Wɔyɛɛ me saa bi. Me maame akɔ hɔ. Ɔyɛɛ me saa. Nti me maame no kɔkɔɔ me. Ɛna me sɛ ɛna me sɛ wɔyɛɛ me o madam kɔ so ɛsɛ nsi sɛ na wayɛ me. Yɛfrɛ no Malam no ne din de sɛn? Mepa sɛ yɛfrɛ no ɔfɛ yi. Malam deɛ yi. Ɔfɛ yi si. Ɔfɛ yi si fu. Eti mo tena bɔgyare hɔ no anum ma ɛwɔ nyinaa enufu. Sɛ ɔsɛ ɔba yɛn no woyi ne sɛ bi a ebi a wofa na ɔyɛ wo sa. Nti me nso TV ho a wɔka wɔ Na obi ne ne maame na ɛbɛba a wanom. Ei, na de korɔ no a ɔnom ɔnofo no ɔyɛ ma ɔyɛ yie. Boma, ɛnkɔ yie. Kafra wate. Ei, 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 na abrampa. Malady. Wanhwɛ yie a Mallam Nsifu nananom bɛfrɛ no ahemfie bɔgyawe o. Ɛwɔ sɛ ɔmo frɛ no. Ɛwɔ sɛ yɛfrɛ Mallam Nsifu. Case number one, Matilda Matadi Helen Kasoa Hwan na wɔbɔ ne kwaadu? Nana Kwame Kidi Takwa ɛna Tina Dickson ɔno nso wɔ Takwa. Kɔɔ ɔno nso wɔ Kasoa. Order in court. Maame ɛte sɛn? Pacho ɛyɛ. Wadi mfie sɛn? 19. Asɛm bɛn na ɛde wo nam? Pacho ɛyɛ me aunty no ɔmo treat me wɔ fie. Maame, maame, sɛ wohwɛ na wofɛ de a, obi amfa wo so. Dabi me fɛre yɛ. Na wobie w'ano akasa a, ɛyɛ dɛn na wo aunty mo treat you? Ɛyɛ dɛn? Last month no, last month no, ɔn, me twi ɛnhyɛ da nyɛ. Last month. Ada woyɛ ɛwɛ? Dabi, nkran. Uh-huh. Last month, my auntie wasn't in the house and then my other auntie too was not in the house. Ma wɔn so yie louder. My auntie wasn't in the house and my auntie. Ɛna wankasa wo maame wɛ? Maame wɔ ewu. Wo maame ewu. Patro. Yi ɛbɛn mu akyɛ. Patro. Eti wo wante no kɔɔ ne nkyɛn edi sɛn? That time meyɛ akwadaa. Akwadaa. Patro. Ɛna ɔbɛte wo de wo kɔɔ Kasoa. Patro. Na wo ne wo maame na mo te he? Yɛte Kasoa. Ɛhɔ na na wo maame nso te? Patro ae. Moyɛ dodoɔ sɛn? Wo maame mma no? Do you have a sibling? Six. Six. Patro ae. Wotɔ so sɛn? First born. First born. Ɛna ɛna me nua baako wɔ Ghana but four mo wɔn wɔ abrokyire. Kuro bɛɛ so? Abrokyi country bɛɛ so? US. Baako wɔ Phila um, two wɔ Philadelphia ɛna two wɔ Minnesota. America. Patro ae. Wo ankasa wo maame mma. Patro ae. Ɛte America. Patro ae. Philadelphia. Patro ae. Ɛne Minnesota. Patro ae. Ɛne yɛgyaa wo te Kasoa. Wo auntie hɔ. Patro ae. Why? Dabi time na ɔkɔɔ yɛ that time me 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 sua. Okay. That time me wɔ 4 years. Wo nuanom no kɔɔ yɛ no na wo sua. When my mom was leaving, she, she left me and my brother. I was with four, your auntie. Yes, I was 4 years and my brother was 3 years. Mm-hmm. So when she went to America and she gave ah, birth to four. So America ni bi. Patro. With so, your dad. I don't know where my dad is. I don't okay. have dad. Uh-huh, oh. With my grandmother. Okay. So they went to America and they gave and she gave birth to 4. So when she gave birth to 4, the last born before she died, she died 2020. That I was in Form 1. Your sister or your brother? My sister, my younger sister. Okay. Yes, please. So last month, my auntie wasn't around and my other auntie wasn't around. It was left with me and my siblings plus my baby. So when... So you have a baby? Yes, please. So I told my sister that, oh, I'm going to throw Pampers away. You want to throw your... The Pampers. Okay. Because sometimes the landlord normally come to the house to come and check something. And when they see the Pampers, they'll start putting the blame on me. On you. So I took the Pampers and I told my sister that, oh, I'm going to throw Pampers away. Mm. And my auntie's children, they said they want to follow me. And I said, okay, you guys. Why can are they come. want to follow you? Me, I don't know. And I said, okay. So when I'm going, then Are I you a stubborn child? Me. Are you a stubborn? Yes, please. Oh. But not like, not really stubborn. Ah. Just a while you saw your colaboni. Hey! So why wouldn't you say you are stubborn? So when we were going, then I met my auntie on motor, mm-hmm. and she asked me, where am I going to? Then I told her that, oh, I'm going to throw Pampers away. And she said, with the children. And I said, okay, yes, with the children. So when we were going, and my two siblings, they said they want to drink water. I wasn't having any money to give them. So I went and asked one of my friends if she's having 5 cedis for me to buy water for the two of them. When she gave them the money, and I bought water too for them. So it was left with 4 cedis. So we were going, and one of them said, oh, Helen, please, we won't drink juice. And I said, oh, this one that I have is not enough. So when we go and throw the Pampers away, maybe they'll give us the price, like 3 cedis or 4, because I don't know the price of it. And they said, okay. So I promised that when I go and throw the Pampers away, I'll buy them drink. So when we went and threw the Pampers away. Wait, where's the father of your child? Please, it's in Tarkwa. You are, you, the father is in Tarkwa? Yes, please. So, continue. So when we're going to, I went to the Zoom line to go and throw the rubbish away. One went and threw the rubbish away, mm-hmm. and the man said the rubbish is 3 cedis, 50 pesos. Hey, and can I so go to ball go and see Sika? So hey. So When I paid, the money was left with 50%. The money to I can't buy drink for the two of them. So I said, let me go to let's go to my friend's place so that I can go and collect. Sister, wo na wofrɛ me no. Wo sister no, maame tena ha sister bɛtena ase. Na me deɛ ne nsɛm na ɔkeka me hu deɛ ɔpɛ so ɔkyerɛ. Bɛtena ase. Ah, wo deɛ ɔmbɛyi afiri so, wo na afrɛ me. Ah. Kevin, mo wɔ so ɔmpɛ sɛ n'anim bɛba. Ɔba pa, ɛyɛ deɛ na esii? My lady, ma ɔtse nye dɛ, abofra yi a ɔtse hɔ yi, ɔnnyɛ mo busuanyi. Asɛm na ɔkeka no, ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔse ne nuanom wɔ aburokyire no? Mpɔkyerɛ nyew, ɔnnyɛ mo busuanyi, na ayɛ dɛ yɛnye hɔn tse area. Sɛ ɔno ne fie nye a, mo so me fie nye. Na ehu dɛ sɛ enye obi tse a, ma ɔkɔ do wɔ nyimpa biara ne fie no, ihu. Nokorɛ. Na abofra yi, yɛwɔ hɔ a na Good yehun dɛ citizen. onyinsɛn. Bi eh eh ayi ayi saa aborɔfo no kura Akufo Addo ba ne yɛka ne sɛ no don't be a spectator sɛ deɛ bɛyɛ deɛ bɛn ebi nie ka sɛ. Yɛwɔ hɔ na yehu dɛ abofra yi yehu dɛ onyinsɛn. Ntsi nyinsɛn no mu no, bi wɔ mu a bohu dɛ ayɛ dɛ kotwakotwa mark deda no ho. Ntsi yebebisa no na ɔse dɛ eyɛ n'antse na ɔtse ne nkyɛn no, ɔna ɔabor no dɛm. Ɔbaa a onyinsɛn. Nokwasɛm ni, my lady, ehu dɛ hɛn area hɔ no a yɛwɔ no, yɛpɛ asɛm so yesuro asɛm. Obiara nntum nnyi n'enyim. Ntsi yɛwɔ ha na yehu dɛ wɔse abofra yi ɔawo, na n'awo no mu no oenntum ɔawo no, wɔyɛɛ no CS. Gya, Nyankopɔn n'adom, ɔnnyɛ basia, ɔwɔ ɔbaa kama. Afei yebohu ana abofra a wɔawo no pakyɛpakyɛ no, bohu dɛ abofra no kitsa no nna ɔnye no nam street na ewia robɔ no, ɔna abofra no. Ebebisa no no, ɔse n'atse ɔapam ɔna abofra no efi fie. Ɔba no dɛn a, n'atse no se banyin a ɔnye ɔno abofra yi woe no, abofra yi nkɔhwehwɛ no ɔmfa no mbra. Na ɔnye mo no ɔmehu bɛrima kor no. Wɔse dɛ woennhu banyin kor na mbom wɔyɛ ɔbanyin no ne nɔma. Na wɔfrɛ banyin no a wɔhyehyɛ no ahorba. Maame no yeyaw no. Ntsi ayeyaw no mu no ntsi ɔma ɔnam do ma banyin no so brɔk hɔn nyina hɔn nɔma. Ntsi nna wɔnsa nnka no bio. Ntsi afei ma ɔwɔ mu ara nye dɛ abofra yi sɛ obehia pampers o, obehia no bena behia edziban o, wɔpam no esi Ellen, abɔntsen. where did you meet that guy who impregnated you? Takwa. Na ɛhɔ deɛ ɔkɔyɛɛ dɛn? Atakwa at your age. Hmm. Mm, ka sɛ, Wahema. My lady, ma ɔtse nye dɛ abofra yi ɔtse hɔ yi nna ɔkɔ skuul wɔ Ghana Girls. Baeɛ yi. Ei, ei, wiase ni. Yee, wo maame wu a, na wabusua asa o. Na ne nuanom na ɔmo aburokye nti deɛ akora ne nan mu na ɔmo nim anaa? Ma ɔtse dɛ abofra yi na okita hɔn nɔma. Maame no oegye phone no efi ne nsamu. Nna nɔma no a wɔatwerɛ wɔ book mu, wɔagye book no so wɔahyɛ hɔ. Enti sɛ sɛ ɔmo nni access biara to. Yeah, nti ɔbɛyɛ dzen dɛ woebotum ekeep phone nɔma no edze egu ne tsir mu. Ma ne maame nua no, ɔse akwaraa no ɔnyɛ ne dɛn, ɔntumi ne no ntena anaa? Ɔno na yɛn nyinaa yɛnte ase nkyerɛ dɛ. Ne ba no wɔ he? Abɔfra no wɔ ha seesei. Beebi no wɔ he? Momfa no mmra na yɛnhwɛ na Ghanafoɔ mmoa yɛn. Hey, atea, woto afa, mopɛ bi a wo deɛ. Fa akwaraa no bra. Tena! Abra pa sɔre kɔ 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 frɛ no. Yee wiase ni. Hmm. Eti akwadaa no nya kwan bi ɔne ne nuanom no bɛkasa. Bɛkasa. Pagya wei no kɔ soro. Hwɛ ne tiri nwi. Ne yɛfrɛ ne sɛn? Liliana. Wompɛ Wo a ne me hwɛfo ma no. Liliana. Lily. Mmea wo maame wate. Ao! Bebe. Sister. My lady. Ɛna kurakura no na ɔde ne nenam. Ɔde ne nenam. Deɛ ɔbɛdi o. Hmm, my lady. Wote sɛ bi ne ho atare ɔhyɛ abɔfra yi a. Ah. Na mo ahyɛ ne maame anokwasɛm ni. Na ɔbaatan no mi a na me wi aho. Nti sɛ sɛ deɛ na mopɛ sɛ yɛyɛ boa mo. My lady, mo. Seesei yɛpɛ dɛ yɛba ha yi, ma ɔtsetse no yɛbaa ha nye dɛ, abɔfra no so ɔrenntsena n'antse ne nkyɛn bio. Na ɔbɛtsena he? Na seesei ɔpɛ dɛ wɔboa no. Na ne nuanom yi, mebɛma no atena ase na wateam afrɛ ne nuanom so mpa deɛ ɛkɔ akyiri, aburokyirefoɔ hwɛ. Na ɛberɛ a ɔse ne nuanom no tu kwan na ɔwɔ 4 years, wɔn bɛhu no. Ade ɛ gyae. Yee awurade. Na boy no ɔne wo yɛ no waka kyerɛ no sɛ wawo na ɔsɛnde wo sika why na fon koraa wo kura bi wagye adɛn nti na wagye obi foforɔ Mokɔ he asɔre? Narrow way. I want you to call your brothers. Are they going to uh, recognize you? Deɛ wɔn aburokyire no, wɔn nyini. Ah. Ah, ɔno na ɔyɛ panin. Na wɔn nketewa no no, wɔn de wɔn kɔ wɔn kɔ yɛ dɛ wɔ hɔ. Wɔn maame no maame no kɔ wo wɔn wɔ hɔ. Mm. Ti wo maame no owu wɔ hɔ a na obewu wɔ Ghana. Amerika hɔ. Ti wɔn de ne baeɛ na wɔn sie no wɔ hɔ. Ne video ɔgogo. Ɔwɔ ɔwɔ ɛyi wɔka no Facebook. Egogo ɔbɛ sisi a. Yɛgogo ɛbɛhu no edi edi. Har bongya ma yɛ Harriet Matadi. Mpɔkyɛn. Ɛwɔ gogo mo gogo ma yɛ Facebook kura wɔ hɔ. Ayɛ saa koraa sɛ sɛ ebi a ne maame no wɔfaale no o. Nso hwan na ebedi akyire? Etu nuanom na wɔn wɔ aburokyire wɔn ne hwan na ɛwɔ hɔ? Wo grandma nso wɔ aburokyire hɔ. Ah, na wo grandma no nso wonim ne namba? Ah, na deɛ ne ne auntie wɔyɛ yi. Maame kyerɛ mu na wontumi nka. Kasa, ah, wontumi nka wa wa. My lady, ma ɔten dɛ maame bi te hɔ ɔtoto Simon. Shitolu. No so ɔtoto Simon ɔde kɔ egua do kɔtɔn. Na maame no ɔpam abofra yi dɛm no so ɔyɛ baatan ne yam hyehyɛ no. Kɔla a wakɔ Accra girls. Ɛhɛn na ɔgye abofra yi ekɔhyɛ ne nkyɛn abɛyɛ dɛ one week. Maame no ɔrokɔ edwuma bi a ɔma abofra yi 30 cedis. Ɔdze bi tɔ pampers na ɔdze bi atɔ Cerelac ama abofra no. Na maame no bohu no dɛ abofra no wɔ efie hɔ ntsi, ntokwa dze dɛm da no nnyɛ asɛm ketsewa. Saa dɛn na wɔagye no? Dɛ wɔadze, ebɛnadze ntsi na wɔagye abofra yi atsena fie hɔ? Ei! Na ɔnam dɛ maame no ho wɔ sɛ bul a wɔdze guar ntsi, hɔn adwen nyinara abɔ dam. Nnyɛ ntokwa ketsewa, wɔko papa. Ntsi ɔba no dɛm no, ama ewiawofo nyina obiara pɛ dɛ oyi ne nsa Obiara mpɛ sɛ ɔbɛkɔ ne ho na maame ne na bɛko. Kɔ nya ntɔkwa. Ntsi nokwasɛm ni, obiara nntum nnyi n'enyim. Kelvin mu ntumi nyi nto mehwɛ. Kelvin mu ntumi nyi mehwɛ. Ne maame ne maame ne na da so no. Adɛn no ɔtwa nnwom anaa? Sɛdeɛ wadrɛse yi. Ɔwɔ pictures bebree wɔ so. Ae. Eti seesei sista wopɛ sɛ nka yɛyɛ deɛn? My lady, ba a yɛba nyinaa dɛ, abɔfra no ɔse dɛ ɔrenntsena ne nkyɛn bio, na mbom ɔsɔfo bi wɔ hɛn nkyɛn hɔ, ne yer, nokwasɛm ni, oesu papaapa dɛ ɔpɛ dɛ ɔgye abofra yi na ne ba no. Na ma ɔtse nye dɛ, sɛ ɔkɔ maame n'enyim paa dɛ maame no ɔrenntse ase na ɔmmfa abofra yi mma no. Ntsi yɛyɛ adwen dɛ yɛbɛba ha na yɛdze abɛdan ho. Na hɛn yɛ ayɛ dɛn? Na moetum maakã ho asɛm dɛ, sɛ abofra yi wɔnntse mmfi narankasa n'ano dɛ ɔbɛtsena n'antse ne nkyɛn bio anaadɛ ɔnntsena hɔ bio. Yo, Helen, bɛtsena ase na yemmusa wo asɛm. Ellen, we want to ask you if you want to stay with your auntie or not. We want to ask you, do you still want to stay with your auntie? Yes, ma'am. Wompɛ sɛ ɔbɛtena hɔ bio. Na he na apɛ sɛ wotra? Bie wa na ɔbra. Ɛtumi akɔda akɔdi kɔtetɛ kɔtɛntɛnɛ. Akɔ. Akɔla wokɔ Accra girls. Wotumi firi ha duru Tarkwa. Ghanafoɔ mmaayewa kwatidie ho nterekese yɛ ɔmo yɛ adeɛ aha ne alibo kuakuakuakua a yɛbɛfa train akɔ aba na ɛhe na apɛ sɛ ɔtena? Where do you want to stay? Please, they were saying that there is a pastor who want to take us. So you want to, so you want to go and live with the pastor? Yes, please. Na wo maame no, wo auntie no, ɔne ne nkɔyɛ commotion bi awɔ? Pacho debi. Ɔno ɔno. Okay. Ɔno koraa ɔpɛ sɛ menkɔ. Wo auntie no pɛ sɛ wokɔ? Menkɔ. Okay, yoo. Ɛneɛ, ɛnɛ Ghana ha yɛn nyinaa yɛyɛ adansefoɔ. Agudeɛ nterɛ deɛ, yɛ ma ne ma ne nfa ne ma ne nam awia so. Dedende, dendende, dedende, dendende, dedende. Mɛnyɛ bio, mɛnyɛ bio, mɛnyɛ bio. Bebe, bebe, wo maame na n'anim abu asi mu sɛ nea atɔ nsuo mu. Wɔte TV so ahyɛ brake sɛ deɛ wɔkɔ wakipi. Sɛ wanya yie o. Ɛwɔ ɛmɛ mpɛ hia. Abrabɔ ne nti wɔn sɛ awia ketee wahyɛ brake shirt. Ɛn ne shirt no ne shirt no soso o. Wɔn shirt kakraka brake hyɛ wɔ. Talk show aba anaa? Mo mo wɔn ebi mmra na. Ghanafoɔ yɛ pɛ moa o. Me nana Eliana Nyame kyɛ. Duro mɔ. Nkran bi na na mayɛ ɛɛ ɛ kodie mɔ. Mo yɛ kodie mɔ maa no. Pakyɛ dɛbi. Maa nyɛ no kodie mɔ. Pakyɛ dɛbi. Yee! Efi abɛbrɛ sɛ. Yee! Sɔli ɛ ɛ Ellen sɔli tena ne se. Mo mo ayɛ ni o mo mo yɛ sika ne yɛn fa ma wɔn nkɔ akɔda nkɔ ha adan why? Na ne maame awu agya no ne ne auntie a ɔne ne te kasoa wapam no. Ɛna ɔde ananawa yi atoa me ha yi oo mommoa me ɔse ɔde Eliana na me nso mama no Nyame bɛkyerɛ Akɔsoa Nyame bɛkyerɛ aah why nti mommoa yɛn mommoa yɛn mommoa yɛn mommoa yɛn moa yɛn Piwak yɛnkɔ mmra ɛ. Elizabeth Ephraim wasɛnde akɔdaa yi thousand me nso mema no thousand yɛpɛ 10,000 ama no seesei aa na yɛde bi akɔ ha adan ama no Enti yɛsrɛ mo mommoa yɛn, momfa number bi nto so mma yɛn. Me mama no thousand. Elizabeth Ephraim, bɛtena ase. Ellen, I want you to plead. Why? Kasa. Tell them that you need help, so. Those who are watching on Sompa FM, I really appreciate everybody. Bue w'ano, kasa den kakra, why? I really appreciate everybody for what they have done for uh, me and my child. If it's not because of them, I will not know what to do. Oh. And I, I really appreciate my auntie who brought me here and who have helped me since I was I was sacked by my auntie. I really appreciate her because she has been helping me, giving me food to eat, giving me, giving the child food, clothes and stuff. And shelter. And shelter. Even yesterday, Kampo, the child didn't bath, but she was the one that bathed the child. I really thank her. And I thank the whole area that God should bless them. Wherever they are, God should really, really bless them. It's not easy for, for you to lo- leave your mother and stay with someone who is maltreating you. It's not easy at all. Right now, as I'm standing here, Krampo, I don't even know what to even say. But I'm, I'm just saying, God should please bless you guys and give you guys more. Thank you. Sɛ yɛpɛ mmoa ma yɛ ba yi ne yɛ nana ketewa yi, ɔntumi mfa ne nam sɛ ne maame a ne maame no awu koraa gya ne nuanom wɔ hɔ o. Access sɛ obenya ne maame no koraa number no ne auntie agye number tete mu. Na Accra girls no wiei. Pacho daabi. Adɛn na wogyaeɛ? Woduru fam sɛn? Form two na mekɔ Tarkwa. Ɛyɛ last na me. Fɔ woduru form two na wodii nnamfofo akyi kɔɔ Tarkwa yi a wo baa de baabi ɛyɛ nyinsɛn baeɛ yi? Pacho ae. Ɛyɛ. Ee wo maame wu a na w'asɛm asa. Akwadaa a ɔkɔ Accra girls form 2. Yɛatumi ama ɔtriti no ara ma no afiri fie aduru Tarkwa so ɔkɔyɛ galamsey o, wɔba, wɔde ba, wɔde nyinsɛn aba bɛwo. Ɔbɛwo yɛ a yɛse yɛma ada ntenam ɛne ama wo baabi ada wo ne wo ba. Ɛna ɔde ne ba yi nenam ayi Kasoa abɔnten so ɛne yɛde no aduru ha yi o. Mommoa yɛ, Doctor Esi Agyiriba. Doctor, mepaakyɛw oo, wo maame na mefrɛ wo yi. Mesedɛ wo. Ebiem aba. Doctor esi. Yee, meto m'ani a waa w'anim na ɛbɛtɔ oo. Elizabeth Ephraim Nyame nhyira wo wate. Onyame nhyira wo oo. Mm. Dr. Esi, Dr. Esi, Dr. Esi. Aha. Dr. Esi ejiri ba piesie abaya ntɔkwa no bi aba o. Sɛ wohwɛ Sompa TV a bɔ mmɔden ara bɛboa yɛn. Akwadaa bi a ne maame awu agya no na wɔne no antete kasoa akwadaa no akɔwo ne aunty no apam no ma yɛde baabi no pɛkyɛpɛkyɛ no firi Kasoa ba ha. Yɛpɛ baabi ama akwadaa no atena. Yɛpɛ 10,000 ama no akɔ. Mama no 1,000, obi nso ama no 1,000. Nti da Dr. Esi sɛ wotie me a, mommoa yɛn. Nɔmba no na ɛda so no, 0541 126 626, 0541 126 2 126 626 Dr. Esi, wo deɛ ɛyɛ asɛnde si me ya me ha. Na amansan obi a pɛ sɛ woboa biara mommoa yɛn ansa na wɔn akɔ Kasoa. Na ɛyɛ awerɛhosɛm, yɛ awerɛhosɛm. Ɔbaa yɛ Case number one, Abdulmumin Hamidu Atimatim. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Sarifa Bukari. Ɔno nso wɔ baabi ani. Court! Order in court. Krakye, ɛte sɛ yi. Maa ne so kura aberanteɛ. Biribi abɔkɔ. Bɔkɔ ma. Ah, na me me kura wo wo a wotɔ me deɛ woka no kura me nte. Bra wo bɛ woyɛ bɛyɛ serious ayɛ serious na kasa. Oh, me yɛ serious paa. Na wo kasa wo tie me. Wo mie wa me. Na tra ma me deɛ tie nie. Manya accident ma tu sɛ me kasa. Wo kasa wo nte. Edidi a na egye nsim. Kafra, ɛdeɛ na ma me kasa wɔ fam. Ɛdeɛ na aba dawroma. Asɛm bɛ na ade aba. Asɛm a mede baeɛ ne sɛ me ne ɔbaa bi na woeɛ. Na yɛwoeɛ no akyi no, asɛ me yadeɛ no nti na ama ahoɔden a mede yɛ adwuma no wɔ fam. Na akɔfa no na yareɛ no wɔ hɔ? Ɛwɔ hɔ. Ah, na wo ne no tena? Ahaa. Nti ɛberɛ a mu yɛɛ den no, mehuu sɛ na mu nyɛɛ den saa deɛ, baa biribi na ɛsan bɛtoo me, me nan, mekɔɔ baabi ɛna biribi wɔɔ me nan na ɛhoneeɛ. Ɛdeɛn na Accident. Accident da Car. me nan ae. Na wotwi car. Na metwi moto ɛna car de bɛbɔɔ. Ɛbɛbɔɔ wo. Nti mekɔ afuom na adeɛ wɔɔ me no mebaa fie no na sɛ adeɛ no ayɛ kɛse. Ɛduru bɛyɛ nansa no na me nan no koraa no mebɛpie kɔdwo nso agye sɛ mede me to twi fam. Nti ɔbaa no nso no me ne no nate. Nti ɔsɔre anɔpa na ɔpla na ɔde nwura no kɔ a, wɔde adeɛ no bɛto a, ɔkɔ ɔmaame hɔ a, gye sɛ anadwo bɛyɛ 9 anaa 8:30 na wa. Ɔgya wo hɔ a na wakɔtra ne maame fie. Na wa waba. Da biara nti ɔkɔɔ saa toa so bɛyɛ sɛ 4 days. Nti ɔkɔ baa bio mu na mese no, seesei aha no a mete no, mete wo, yɛmfa no sɛ m'abusuani biara nni hɔ, wo wo hɔ na mete. Na ɛnyɛ wo fie deɛ, na baabi a maha dan no sɛ ɛbɛn wo. Na sɛ meyare na sɛ wotumi pue kɔ na Kɔhyɛ wo anadwo maame hɔ saa. na anadwo no waba, na woba na biribi yɛ me na sɛ abusuafoɔ bɛbisa a, worekyerɛ mu akɔsi sɛn? Na meyare na sɛ bia wonnya aduro mma me a, sɛ medidi a ɛyɛ yie? Saa. Na na mennya sika mma no nti no, o, aburo deɛ na mewɔ bi. Yɛwɔ yamɔle a bɛsi hɔ a, a wɔbɛtumi aka banku mpo, sɛ nkwan nni hɔ a, mɛtumi atwi mako no. Ɔnyɛ. Ɔnyɛɛ bi saa. Nti maame no a mete ne fie no, ɔno na na ɔhwɛ me. Na mmerɛ a na wonya ɛyi no, wohuu no no, na yareɛ no wɔ hɔ no, na woyɛ adwuma a woboa no, woboa kakrakra? Ah, oh. Na, na woyɛ deɛ adwuma? Me adwuma a na mekɔyɛ yɛ patra adwuma na meyɛ wɔ hɔ. Ɛde ade? Patra. Aha. Aha, because nti mentumi yɛ no, ɛno na na. Ɛna ɔno nso na ɔyɛ dɛn? Ɔno ɔyɛ hairdresser. A wapɔn ne ho. Ah, wapɔn ne ho. A ɔwɔ ne nkwadaa. Ɔhɔ na ɔno nko na ɛyɛ adwuma, obiara nka no. Mɛsɛ ɔyɛ madam. Nti. Agye Abis, wo maame mekyia mo o, boase mo ho yɛ deɛ. Hmm. Ɔbaa sɛ ɔrekɔ ne maame hɔ ba no a ayɛ anadwo no a mekaa saa asɛm no. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ wate. Nti wɔte no, wɔpiee no mante hu deɛ ɛyɛeɛ. Ɛnna wɔsan baa fie na ɔka kyerɛɛ Abaatan. me fiewura Wahu no sɛ wo sɛ. ba ne bɛrima na ɛte ɔyade. Ba abɛhyɛ hɔ no ama na no nkono. Fiewura no e, ɔka kyerɛɛ fiewura no sɛ me meka kyerɛ no sɛ ɔnsesa ne nnoɔma nkɔ ɔmaame hɔ. Na wakɔbɔ ɔmaame amaneɛ na ɔmaame sɛ ɔnsesa ne nnoɔma mmra. Ɛnna me fiewura sɛ ah. Adɛn, ɛdeɛn na asi? Na ɔno koraa ɔyare, asɛm bɛn na ɛbaeɛ a ɔtumi ka saa asɛm no kyerɛ wo? Na merekɔ afuom, wode twɛn na menkɔ mmra. Mekɔba a, mɛbisa deɛ nti a, because ɔnyɛ nsɔreeɛ. Ɛna ɔse yoo. Nti papa no faa ne mpaboa a ɔrepue kɔ no ara na ɔsatee twe ne nnoɔma. Wo yere no? Aane. Ɛna ɔtwee ne nnoɔma na ɔde pue kɔeɛ. Nti no mewɔ hɔ ara na me nan no ha me nti no menkɔ hɔ. Nti bere a me ho tɔɔ me kakra no a metumi akɔ hɔnom no, mekɔɔ hɔnom. Mekɔduu hɔ na akwadaa no nni hɔ na mesan baa fie. Sɛ me no mekɔ hɔ akwadaa no nti na mɛkɔ. Wokɔhwɛ wo ba? Ha, mekɔɔ ɔnni hɔ na mesan baa fie. Nti mesan baa fie no ade kyeeɛ na mesɛ ah mehu no akyɛ na mesɛ na meda hɔ nti no. Mekɔɔ hɔ a ɔmaame no ka kyerɛɛ me sɛ ɛno a wɔsomaa sɛ yɛmmɛgye tɔɔkye wɔ me me hɔ. Ɛna mamfa tɔɔkye no mma na. A tɔɔkye wɔde kɔ anadwo ha anaa wɔde kɔ bɔmbaratene? M'adwene yɛ me sɛ hɔ ebia na yɛama light out ɔho nti ebia wɔpɛ light no ne n'akwadaa no ada nti na wɔpɛ light no nti meka kyerɛ no sɛ mede yɛ aduane nti mewie a wɔnsan ma akwadaa mmɛgye na yɛn ade kye a na mapɛ foforɔ aka. Na wo deɛ wode kɔma wɔn no nso nso wode wɔ hɔ no wode bɛyɛ deɛ? Sɛ mede menye obi ba mede sɛ hɔ no ɛnha me sɛ me ara na makɔfa m'asɛm ɛna wɔkɔɔɛ wɔkɔɔ no wɔamma biom o. Nti ade kyeeɛ na mesan kɔɔ sɛ oh adɛn no a wosomaa akora yi wansan amma biom adɛn mekɔɛ na me me ne sister bi kasa saa no na ɔmaame no pieɛ na mekyeaa no sɛ oh meba abɛhwɛ ante wɔsɛ ante bɛyi na no a ɔmo somaa sɛ yɛmmɛgye torch wɔ me hɔ no na mekaa sɛ ɔmo fie a ɔmo nni light anaa anaa ɔmo ɔ maame yɛ aba fie hɔ wabɛsrɛ me bibi da a wabɛsrɛ torch a memfa ma no adɛn nti na memfa torch no ma no wase no no ae adɛn na memfa torch no ma no na mensɔ no nhwɛ sɛ deɛ na ɔpɛ sɛ ɔde yɛ. Ei! Ah, nti ɔkaa saa ne haa me nti girl no a na me ne no gyina hɔ kasa no, meyɛɛ sɛ mebue m'ano a na ɔrepiapia me ti kɔ saa na mefaa me kwan kɔe. Nti mekɔtenaa mentumi mpo nhome, me home ansisi so. Nti mesan, meyɛɛ sɛ mesan kɔ hɔ na mebɔɔ fiewura no amanneɛ sɛ oh, merekɔ akɔhwɛ me ba no na mekɔɛ sei na ɔmaame kaeɛ na mente aseɛ. Nti mekɔ, na ne mma no mmarima no bi nni fie. Nti mekɔ na makɔka kyerɛ wɔn sɛ ebia menni ho kwan sɛ mɛhwɛ akwadaa no deɛ a, na makɔpɛ me baabi atena. Because deɛ ɔka kyerɛɛ me no, ɛnyɛ sister no a, nka mekaa biribi na akɔyɛ sɛ bi a wodi w'ase atɛm. Nti ɛyɛ sɛ mekɔ na mekɔbɔ wɔn amanneɛ. Nti mekɔeɛ no, na ne ba no wɔ hɔ na mehyiaa no na ɔbisaa me kwan so na mebɔɔ no amanneɛ. Ɔse oh, na wei na meba ha na mefaa maame yaa masi fie hɔ da. Ɛna ase afei de asɛm aba ho na meba. Girl naa ne wo ne yɛfrɛ no maame yaa no. Aane. Ɛyɛ Sarifa ayi na abɛdan maame yɛ. Aane ne din no no. Baa sɛ ɛno na ɛyɛ a metaa frɛ no. Ayo. Ah, mefaa no no memmaa fie hɔ da afɛm aba ho na meba fie hɔ. Ɛna me sɛ oh. Ade na obisa me saa asɛm wowɔ asɛm ne me ka. Na wokɔ wakɔ fie hɔ. Ma menkɔɔ fie hɔ sɛ bi a mekɔka ne ho asɛm anaasɛ meyɛ biribi baa na metumi kɔ fie hɔ. Okay, okay. Ɛsɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ wanyɛ ne ho adeɛ. Nti wowɔ asɛm ne me a ebi a na wafrɛ me abisa me sɛ bi a dɛn na ɛkɔ so wɔ wo ne maame ntam. Na me no mede asɛm aba asɛm a mede ba a wonka ho asɛm na obisa me question wei deɛ na ɛsɛ asɛm no ara na wompɛ sɛ wobɛka. Ɛna me fiewura no nso ka ho na ɔsɛ ah asɛm a obisa na ɛsɛ woma no mmuae na deɛ woka yi deɛ asɛ wo ne ne wɔ asɛm. Na agya, wɔsɛ me ne no nni asɛm sesɛɛ, wɔfaa no, afei na asɛm aba na ɔreba me hɔ, ɛna me so, sɛ wonka a, ka kyerɛ me sɛ wonka ho asɛm, na menkɔ, na merekɔ yi, mensi fie hɔ biom na obiara bɛka deɛ ɛbɛha me ama maka bi akyerɛ no, na ɔredi m'atɛm na me nso medi n'atɛm na mekɔeɛ. Wodii w'ase atɛm? Ɛɛ, ɛɛ, m'akonta. W'akonta, aha. Yes. Nti mekɔeɛ no, ɛna akwadaa no, mɛma no biribi a. Wo ba no wanya sɛn? Wanya 4 years. Mɛma no biribi a, yes, mɛma no biribi a. Nkwadaa mmaayewa wɔ fie hɔ, metumi frɛ wɔn na wɔn de no ahyia me anaasɛ bi a mekɔgyina sɛ bi aduru fie hɔ a wɔn n'ani bɔɔ me so a na wɔ because wɔhyɛ ketekete koraa me anam kura na ma no de ne nan sii fam ananteɛ nti n'ani kaa me ho nti wɔte sɛ mekasa koraa atwam koraa na ɔbɛsɔre nti mede saa na mehwɛ na kɔpem sɛ wɔduru sɛ wɔkɔ sukuu a mede no kɔtuu sukuu nti dako mewɔ fie ɔn sɛ bɛma wo ne ɔbaa nte a tɛrɛ bi a wobɛnya amaneɛ kakra. Me meyɛ ɔbaa bi baa me nkyɛn nti ɔbaa me nkyɛn na yes nyɛ awareɛ baa madamfo na aba me nkyɛn yes nokorɛ de eduru hɔ sɛ woka nokorɛ na waka. Ɛno ano no sɛ obi asesa ne nneɛma kɔ a wo nso nkoa ntumi ntena kupa kyɛn so ɛda kɔn mu yi wonyɛ nipa ketewa nti wobɛnya bi ei nti girl no baa saa no no bɛyɛ sɛ 7 to 8 mu hɔ na ɔbaa hɔ sɛ wɔba abɛfa no ba no sɛ adeɛ san akwadaa no didi hɔ a na wabɛda hɔ ayi. Wahu sɛ obi aba hɔ. Yes adeɛ san bi a akwadaa no bɛda me nkyɛn o. Nti adeɛ san akwadaa no ba wɔ hɔ. Ɛɛ bɛda me nkyɛn ebere biara. Na ohuu sɛ obi aba hɔ no, anadwo et na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛfa ne ba na ɔmma akwadaa no nda tutuuni dɛm. Nti ɔbɔ pono no mu ara na mesɔre bie na meka kyerɛɛ me fiewura no sɛ, tie deɛ maame yɛ aka akyerɛ me. Ɛna agya mepieeɛ na ɔbɛfa akwadaa no na ɔde no kɔeɛ. Ɔde no kɔeɛ a, mekɔfa akwadaa yi a, sɛdeɛ ɛyɛ a mekɔfa no no a, ɔmo sɛ maame yɛ ani hɔ, ɔmo mfa no ma me. Efie hɔfoɔ no no. Na mesɛ ah, me ba, mebɛfa me ba, wo sɛ womfa no ma me. Kyerɛ sɛ mmaa deɛ a wohu deɛ ɛha wɔn na ofii sɛ ɔrekɔ na wawu anaa? Ah, nti mente aseɛ. Ɛna me me meyɛɛ sɛ mekɔ. Me sɛ me bia mekɔduru hɔ na akwadaa no ba no, nti ma abaayewa bi frɛɛ no. Nti abaayewa no frɛɛ no no a wɔba me nkyɛn no a, wɔka kyerɛ no sɛ ɔmo ma no mba na maame yɛ ani hɔ no. Ɛna meekɔ. Nti akwadaa no huu me no ara na ɔretie su. Ɛna mesan dan m'ani na mefaa no. Mefaa no ara na m'akonta no baako baa sɛ wɔmma no mfa no nkɔ. Ɛna mese deɛ ɔse ɔyɛ bɛrima no, ɛnyɛ me me ba no, wɔmmɛgye akwadaa no ne yɛnhwɛ. Oh, efie hɔfoɔ deɛ wɔn nyinaa tu guu me so. Sɛ wɔn so wɔn wɔn reko me. Ɛna mese oh, deɛ ɔnnim no a ɔde me nsa bɛkɔ aka me akwadaa wei nti no, mewɔ mu sɛ m'abusuani biara nni ha, baa menyɛɛ hwee ne deɛ, sɛ akwadaa no nti nko ara deɛ a wode wo nsa ka me a, wobɛhu sɛ mewɔ abusua. Nti ɔmo yɛ heihei no ara na agya mede akwadaa no kɔɔe. Nti akwadaa no a ɔkɔfrɛ akwadaa no sɛ ae ɔmo se sɛ ɔno no amfa akwadaa no ma ɔno na ɛbɛfa no firi hɔ de fie de brɛɛ me nti no ɛyɛ sɛ mema ɔde akwadaa no kɔ. Nti mete hɔ saa na ɛsɛ me abufuo na mesɛ okay ɛnyɛ me dea ɔbaa a ɔwo n'anim ne kunu. Deɛ ebia na akwadaa no Ahaa ɔne ɛnyɛ papa me bi dea wɔ. ɛno nti na wɔyɛ me saa na maa no de no kɔɔe. Nti menim deɛ me fiewura ne no akasa. Nti mepia anɔpa sei ɛkɔ anim hɔ mehu sɛ me ba no sɛ me na mede no akɔto sukuu mu na mehwɛ no. Nti akwadaa no ɛrekɔ sukuu no a ɔbɛduru sukuu kaa no ho no meduru hɔ a na meyii sika de maa ɛyi tikyani no anaasɛ deɛ ɔgye nkwadaa no de kɔ no. Ahaa na mekɔɛ. Nti ɛfiri hɔ nom kɔ nyinaa no ɔsɔre anɔpa na ɔde akwadaa no aba na wagye ne sika na wakɔ. Ɔte no de no bɛduru abɔnten na wagyaa no na wanante aba fie abɛgye ne sika na waba. Nti duru baabi na mahu sɛ sika no akwadaa no ntumi nhunu nsesa. Nti metua canteen ne biribiara de ama tikyani no, headmaster no. Na sɛ wɔba anɔpa na wɔkɔ a na mayi 5 cedi de ahyɛ ne nsam. Mede saa ara kɔpem sɛ mede ba ha sei. Nti mebaa ha bɛyɛ 7 months ni. Nti berɛ biara mema no sika. Na yɛbɛdi buronya no, ɔhu sɛ wɔn maa kwan 2 weeks bi. Ɛna mese ɔbaeɛ a, ante deɛ mafe no papa, na nansa me ho mfa me. Nka mɛba hɔ nso mentumi mma nti fa no bra. Sɛ mewoo no koraa wɔnhunu ha da. Fa no bra na ɔnhunu ha na ɔnya 2 weeks a na yɛbue sukuu a na wabɛfa no anaasɛ mede no bɛba a na mede no aba. Wayɛ dinn wɔ phone no so bɛyɛ sɛ 3 minutes wankasa. Ɛna mekasa a mente kasa biara na mekateɛ. Anwummerɛ na mesan frɛɛ no ɔfae. Wɔsɛ wɔmmra mmɛyɛ dɛ? Na mesɛ wɔmmra mmɛyɛ dɛ sesɛi? Nyɛ me ba no no. Ah, fa no bra wo sɛ wɔmmra mmɛyɛ dɛ? Na akwadaa no koraa mewoo no wanhunu fie ha da. Fa no bra me me because of sɛ mɛtumi akɔ hɔ sɛ mekɔfa no ba wɔnnim ha no mekɔ akɔ sɛ mefa akwadaa no a ɔbɛka sɛ mede no adwane because of sɛ mete hɔ koraa no a mebɛfa no no Ɔmo mo mpene. mompene ma memfa no Na wode no na me bɛba mete ha na meka sɛ meba abɛfa no a ɛbɛyɛ yie because of ne nti Nti no ɔmo mo mankɔ wɔ baabi ani hɔ. Ahaa ɛna mese okay sɛ ofi sɛ woma no mma deɛ a me mehunu sɛ akwadaa no nyɛ me dea sɛ ɔnyɛ me dea deɛ sɛ mentumi mmɔ ho ka Ah, nti nti firi ne ɛneɛ kɔ deɛ me woahwɛ sika deɛ w'ade. asunasune Ɛno ara no no. Ba Nyame anim nokorɛ ni Ɛyɛ wo ya. meda a mentumi nna Ae, me ɔbaa ba to. no sɛdeɛ hmm akwadaa ketekete ɔmaame no sɛ ɔyare na ɔde akwadaa no apo no ahɛ me akwadaa me kuta mede no twa nsuo nsuo no yɛtena kudoɔ mu yɛtena kudoɔ mu twa nsuo no. Mmaayewa ne mmarima wo Oh. na wɔdi wɔn nsam ho wie a na wɔafa akwadaa no so de Nti mmɔtriti Nyame anim mmarima nokorɛ no. ni 3 months nie mema akwadaa no sika nso meda a mentumi nna Ɛhaw. mebɛdidi koraa menhu kwan a mɛfa so adidi nti ama naano sei nnɛ ne 5 days na mefrɛɛ no mefrɛɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ah manka sɛ akwadaa no wɔmfa na mesan frɛ no ayɛ dɛn ɛna mesɛ wode fa phone no ma akwadaa no na me ne ne nkasa wɔgyina phone no Wahu so sɛ saa ɔpɛ ne ba no wamfii asɛm mi nti na ɔyɛ saa no. wamfii mi ɛna meka teɛ ɛno anwummerɛ ɛnim sɛ yɛbɛdi sala yɛn mboa kyena Ɔkyena. me mentumi nka sɛ ɔmmra because maka abrɛ nka Ɔmma. mɛnya nka waba nso menya ne saa nti no meyɛ sɛ Wakɔ hɔ. mefrɛ no Totɔ nneɛma no akɔ hɔ na kɔhwɛ wo bɛn. Ɛyi mu min. Meyɛ sɛ mefrɛ no na sɛ bia wɔfa mpo a na mɛse ne sika mefrɛ no wamfa nti anɔpa yi na mesan frɛ no wamfa mehu sɛ sisi a na wafrɛ me three miss call. Mamfa kɔɔ no nti ɛsɛ m'abufuo na maa me take that action yi a mede ba ha sisi ara yi o. Seesei deɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Adeɛ a mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ, sɛ wo ne ɔbaa no wo na wonyɛɛ ne ho adeɛ a, akwadaa no nni ho kwan sɛ ɔba wo nkyɛn anaa? Ah, wowɔ Yes kwan. or no na mahu. Ɛyɛ yaw na ɔde yɛ saa no but ɛmmoa no. Ɛna me deɛ deɛ mɛka ne sɛ, ɛfiri akɔ baabi ani deɛ ɛnwa. Woafe wo ba a, totɔ nneɛma, ɛmo, anwa, nneɛma yɛbɛdi buronya, kɔ, wode akɔma no, woahwɛ wo ba. Obiara nim sɛ woreyɛ w'afa mu deɛ. Ao, ɛyɛ sɛ wotumi ba me nkyɛn. Akwadaa no ba me Tie, nkyɛn a ne nkyerɛ tie, sɛ magye tie, no tie, anaa? tie, tie. Ɔman Ghana mmara mu no, ɛyɛ sɛ onya 8 years. Ɛno mpo no, 8 years no, wo, woaware anaa wo ne ɔbaa te na woatumi agye no. Sɛ barima nko ara a wote sɛ ɔregye akɔdaa abaayewa no mmra no but ka ɔyere no na adwene papa wɔ ne tirim a bi a weekend bi deɛ obetumi de no abrɛ wo na nka 2 weeks o 2 weeks koraa no deɛ wa sɛ saa kwan no ebesi deɛ mentumi nkɔ hɔ nkɔ nkɔyɛ saa adeɛ no deɛ ɛyɛ mmara sɛm ne yɛka wɔ bra a seesei wobɛtumi sɛ wokɔte no no deɛ ɛnyɛ mmara baa sɛ wohwɛ no no deɛ ka ɔyere no wɔ adwene papa a ka kwan kwan biara ni ho Ɛnni ho. Enti wopɛ a, agyerɛ wokɔ dɔfsu na yɛkɔ sɛɛvo no. So ɔmma wo nhwɛ wo wo ba no mmɛdi holidays wɔ hɔ deɛ a, ɛneɛ wo ɔbɛhwɛ no. Wo nso sɛ wo nso wontumi ntena, nti wobɛyɛ no dɛn? Frɛ girl no ma yɛn. Deɛ nti ɔmpɛ sɛ akwadaa no bɛba ne papa hɔ. Sɛ ɛnyɛ boy no so ba a, ɔnka nkyerɛ yɛn. Adɛn na wamfa video no ama no? Adɛn na wamfa video no ama wɔn na wɔn amfa nto so? Hello. Yes. Maame yɛ ayɛ te sɛn? Nyame adom o. Yoo, mekasa firi Kumasi, wo maame mama Ɔhene ni na mekasa wɔ Sompa TV so yi. Wosi hwan? Ɔhene ni Sompa TV Kumasi. Hello, maame yaa. Hello. Wote me nka? Ah, me tie. Bra, edin bɛn na onim sɛ yɛde frɛ wo? Wowɔ din bɛn na onim sɛ yɛde frɛ wo? Mumuni. Maame yɛ a wonim bra bi a yɛfrɛ ne Mumuni? Yo, asɛm a ɔde baeɛ deɛ ɛnyɛ bɔne koraa. Ɔse nyame nyame ayɛ mo adom wakyɛ mo abaayewa fɛfɛɛfɛ. Na seesei wafiri baabi ani waba Kumase. Wohwɛ the way a ɔkasa no a wɔdɔ ne ba no paa. Ɔse ɔpɛ sɛ ka akwadaa no mɛdi ayi kakra wɔ no hɔ a wose wo mpene. Nti yɛmusa wo sɛ adɛn nti na woyɛ saa? Mepakyɛw na wo kasa firi? Mese me kasa firi Sompa TV Kumase. Adɛn nti na woyɛ saa? Wompɛ sɛ blood anaa aba no ɛnyɛ ne ba anaa? Mepakyɛw o, Nyametrɛ ma me, mewɔ asɛm wɔ hɔ. Ah yɛtie, deɛn na ɛwɔ hɔ? Ka kyerɛ yɛn. Mepakyɛw o, me ne no na ɛte. Ɛɛ, mefaa no na mɛwo akwadaa no. Wapo akwadaa no. Wapo akwadaa no. Wapo akwa wapo akwadaa no ama wo. Mepakyɛw ae. Wɔnhwɛ no. Mepakyɛw dɛ. Hwan na ɛde hwan mepakyɛw maame yɛ anyabotrɛ hwan na ɛde ɛyante too sukuu mu. Mepakyɛw wɔn na ɛde. Wɔn na ɛde ne too sukuu mu. Mepakyɛw ae. Ɔkɔ sukuu a ɔma ne sika. Mepakyɛw wɔpo me ne deɛ. Hello. Mepakyɛw akwadaa no ɔma ne sika. Mepakyɛw mehu deɛ menka. Ɔno no ne kɔ akwadaa no kɔ adansefo. Maame kɔma. Maame yaa. Ebi ase. Hello maame yaa. Mehu asɛm koraa. Maame yaa e. Mepa kyɛw maame. Gyina ho baabi yie kakra sɛ wo line no mu twitwa si why dane ho kakra ne yɛnhwɛ. Ne yɛnsa mfrɛ nhwɛ. Hello. Hello maame ya. Hello ma. Wo se wapo ɛyante ama wɔnhwɛ no. Mepa kyɛw a ama me de akɔ a yɛte so. Wo de kɔ he? Mede akɔto ɔhene anim. Na afrɛ no musu musu akwadaa no wɔse wɔse han me ɛna mese yo. Yɛnte asɛ ne line no etwitwa si network baako aba Ghana abɛfɛ nipa nyinaa dɔgɔn egyimi yɛn yɛni kasamafoɔ bi a wɔka bi ama yɛ deɛ ɛpɛ ne yɛde yɛ yɛ egyimi yɛn. Hello maame ya wo se ɔpo akwadaa ne ma wo sɛ deɛ. Akwadaa no wɔn maa mi tie o. Mese wo se wapo na ma wo ɛyɛ dɛ wɔpo ne ma wɔ kwan bɛɛ so. Ìbàkyɛ wɔ ma yɛ no ɛyɛ ɛyi no ɛɛ. no, ɛna ɔfrɛ me ɛɛ ɔmo ma kwan mmra na ɔmo di. Akɔ ama. Ɛna ma me me nso me yɛ ɛna me ka kyerɛ ɔsɛ me nya ho mfa asɛm a me kae ɔka kyerɛ me sɛ me me mfa ɔsi me ni kɔɔ yɛ ɔma me mfrɛ ne bi. Ɔne me ne kɔɔ ya nti ɔkaa sɛ ɛna mede kɔɔ ɔhene na mede kɔtoo n'anim ɛna meka kyerɛ no a wɔafrɛ me ɔpa akyerɛ me ɔde ka yɛ fɛ fan mede kaeɛ no mo ne kɔ wɔn asɛm bi ne ɔyɛ saa nti bi na frɛ no na sɛm a ɔka no yɛnte baabia na mo mu ni wo asɛm a maame yɛ aka no ɛyɛ nokorɛ nokorɛ biara nim asɛm no monkɔ kaa no wɔ he biara hɔ bi a ɛkɔ kaa no ne sɛ ɛhɛn no ɛdɛ na mokɔ he hɔ nyɛ ɛyi nipa no a ɔnam so a mekɔɔ no hɔ nom ɔyɛ zongo hene ɛn so ɔyɛ ɔhe sariki zongo deɛ tie nie ɛberɛ a Mekɔɔ sɛ mekɔfa akwadaa no a wɔampene no a ɛyɛɛ heihei no, ɛnna meka kyerɛɛ papa no sɛ, Merensi fie hɔ bio, akwadaa no nso menyɛ dɛn? Mentumi nni akyire, akwadaa wei ko nti ne yɛ abɛkum me. Ɛnna papa no se, Daabi, menya aboterɛ, na wɔne Wo wɔn nso asɛ bɛkasa. ɔkom ha wo. Nti ɛbaa saa no, wɔne wɔn kasaeɛ, me deɛ me, me koraa deɛ, ɛyɛ a na meka sɛ akwadaa no menkɔ, me, saa na me decide sɛ menkɔ fie hɔ, but akwadaa no deɛ, Kwan koro a mɛfa so ahu no biara no, mefa so ara hu me ba na deɛ ɛsɛ sɛ meyɛ no, meyɛ. Nti PTA meeting du a, ɛtɔ da bi a mewɔ ha koraa a, metumi firi ha kɔ na makɔ aseɛ a me ba no nti. Nti me, me headmaster wɔ ha a, me ne wɔn communicate fa akwadaa no ho da biara, memfa no nni agorɔ o. Nti akwadaa no, wɔnni biribiara de ka fa ne ho sɛ bi a. Obedwane ablame kwan. Ɛna ɔkaa saa saa kyerɛ me na ɛwɔ ha ɛwɔ ha ɛwɔ ha yɛ asɛ line no mu na line na na wohwɛ ɛyɛ saa deɛ IBJ wɔ he wɔn ɛhwɛ ma yɛ koraa. Ama ma sesa me ɛni nti na ma aba nti me ba na ma so ebusa ne asɛm sɛ nti ɛyɛ no ɛna ase a awofo akyerɛ no ɛɛ bufuo nti me sa ɛna me maame me nkɔ wɔsi ne first time ɛna meyɛɛ dɛ. Eh, Unisys fa flyer no to so ma ogyina so. Hello maame yaa. Hello ma. Aha maame yaa wo se ɔpo akɔ ɛyɛ dɛn na ɔpo akɔlaa ne maa wo. Eba kyɛw o. Ɔmo maa kwan no. Aha. Wei a ɛdeɛ ɛtɔ so tere yi na meka yi. Ɔmo maa kwan no na ɔse memfa akɔlaa no mmra na ɔmɛdi Christmas. Ɛna meka kyerɛɛ wo sɛ meyɛ adwuma mennya ho. Ɛna wo se na da bɛn na menya ho? Na mese mentumi nhu da koro a menya ho. Nti sɛ menya ho na mede no bɛba a mɛfrɛ wo. Ɛna wo se sɛ mɛba a memfrɛ wo na memfa ɔnsan de me kaa sika na memfa akwadaa no mmra. Nti ɛndi bɛyɛ week na asan frɛ sɛ da bɛn na mede akwadaa no bɛba. Ɛna mese mennya ho, wohu sɛ Christmas no nso meyɛ adwuma nti mennya ho. Nti na anwummerɛ that day no anwummerɛ mewɔ fie ara na Wofrɛɛ me, wofrɛɛ na mefaa call no. Meka akyerɛ wo, firi nnɛ rekɔ, mfrɛ me biom. Me ne wo nni kooyɛ biom, akwadaa no, fa, fa akwadaa no. Nti megyinaa phone no so dinn, mankasa. Wei nyɛ first time a wayɛ. Wadi kan ayɛ two times, ne nyinaa wɔpo akwadaa no ma no. Nti ɛkɔtwaa, deɛ ɛdii kan no, ɛkɔtwaa kurom ha Gyaasehene anim ne Nzongo hene a ɔwɔ kurom ha n'anim. Ɛna meyɛɛ dinn, nti ade kyeeɛ. Ɛnna mekɔe na mekɔka kyerɛɛ Zongo hene no sɛ, Akwadaa no a ɛyɛ a na wɔworo no ma me no a, yɛ a meka a, monim sɛ ebia ɛyɛ toro na meredie no. Ɛnnɛ wasan ayɛ bio, nti wo deɛ frɛ no bisa no sɛ, akwadaa no, ɔno na ɛse akwadaa no memfa? Ɛnna Zongo hene frɛɛ no bisaa no, ɔse ae, akwadaa no memfa. Memfa akwadaa no. Na mese mepɛ sɛ wɔn nyinaa te bi sɛ, ɔno abue n'ano aka akyerɛ me sɛ akwadaa no memfa. Ɛna wɔkae nti, Zongo hene sɛ wɔne no kaeɛ ara sɛ ebia wɔbɛnu ne ho bi koraa sɛ ebia ɛyɛ abufuo anaa biribi nti na ɛyɛɛ dɛn ɛmaa mede kaa sa. Nti Zongo hene sɛ ɔbisaa no sɛ, na wokaa sɛ wɔntumi mfa akwadaa no ma no? Wokaa sɛ woba abɛfa akwadaa no na wampene? Wɔse a me manka sɛ wɔmmra mmɛfa akwadaa no nti ɔno deɛ wanka. Me manka ne deɛ wanka. Enti akwadaa no ɔno ara na apo no ama me. Ɛfiri sɛ ɔpo akwadaa no maa me no ma sɛ ɛyɛ obi a wɔnim sɛ ebi a akwadaa no ɔbɛ ɛyɛ ne ba a ɔbɛba abɛgye no anka ɔbɛsɛnde no akwadaa no sukuu sika na na de sika bɛtom nnɛ yi firi da no a wɔkaa saa asɛm no just one cedi kora wɔnsɛnde me bi Maame sɛ Yaa, mekɔ sɛ Maame Yaa. wɔnkɔ sukuu emu biara nni hɔ a wama me bi Maame frɛ Yaa. koraa wɔamfrɛ bi ne me ni kɔɔyɛ bi na Maame ɛdeɛn nti Yaa na e, menni mmom na Awuraa, akwadaa no afiri me nsam. Nyaboterɛ, Maame Yaa, Nyaboterɛ, gyina so na memmusa no. Mo mu ni, asɛm yi a Maame Yaa ka yi, woafrɛ no, ɔyɛ hairdresser, Buronya ba, ɔreyɛ adwuma, ɛna ɔse ɔnnya ho. Wɔkaa sɛ ɔnnya ho no, wokaa sɛ neɛ mereba abɛfa akwadaa no na ɔse ɔma wo ma. Me, deɛ nti a manka sɛ merebɛfa no ne sɛ. Ɛ, Awuraa, mebusa wo Maa, akyiri ano. daabi. Wanka yie o. Daabi. Ɛdeɛn na ɛbaeɛ ɛna wosan ka kyerɛɛ no sɛ sɛ woaworo akwadaa no ama no nti wɔmfa? Ɛno nso deɛ nti? Maame yɛ nyaboterɛ. Maame yɛ nyaboterɛ nanso ano ɔden. Nyaboterɛ mebusa no asɛm. Ɛyɛ dɛn na woka Asɛm a woka yi, mewɔ adansefo wɔ hɔ o. Wɔnkaa sɛ Mewɔ adansefo. Menka sɛ mɛka a, ɛbɛka sɛ woboa yɛ wo nko ara nti. Memaa obi plan na ebusaa no wɔ. Maame Yaa e. Mewɔ adansefo wɔ hɔ wɔ kurom ahemfofo mpanyimfo a wɔn nyinaa nim asɛm yi mu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Mewɔ adansefo. Maame Yaa hairdresser ɛyi ɛɛ automatic yɛ. Gyina so ɔne wo kasa. Yɛne wo kasa w'ano dendenden. Mebisa no asɛm ama wo koraa woma yɛmusa no asɛm w'ano dendenden ɛno nso aseɛ kyerɛ sɛn? Woabɔ dam afa abɔ dam tena baabi ani hɔ na obia ne mu ho adagye. Mebisa no asɛm ama wo wobɛyɛ den na wobɛtie no w'ano ane sɛ wate firi. Bra mese ɛyɛ dɛn na wo sɛ woaworo akwadaa no ama no? Deɛ nti a mese maworo ama no ne sɛ mete ɛhɔ na na mete no mekɔfa akwadaa no ɔmo ampɛ no fie hɔ tu gu me sɛ yɛbo Ɛhɔ deɛ ɛno nti watwam deɛ nti ɛna waba ɛno Kumasi. nti na mansa nsan nkɔ sɛ mekɔfa no na meka sɛ ɔkaa sɛ wɔmfa no mbrɛ me meka sɛ saa na ɛwɔ mfa because wo na akwadaa no wonyɛ no dea deɛ nti a meka ne sɛ dabi Tie tie me tie maame yɛ ayɛ kɔn mu sɛ wo mu mu ni wo se akwadaa no wɔmfa. Wɔse yɛdi kan frɛ wɔ ɔhene anim. Ɔhene biara ne wo ankasa wɔ asɛm wei ho. Me na mede kɔeɛ, ɛnyɛ ɔno Wɔn ne na wo de me kɔeɛ. kasaeɛ, na ɛdeɛn asɛm na wokaeɛ? Deɛ ɔne me kaeɛ ne sɛ, wɔn kaa sɛ wɔmma akwadaa no mma me nkyɛn no, wɔn anka no yie. Nti wo deɛ, mesɔre a, menkɔ hɔ na menkɔfa me ba. Ɛmu hɔ na mekɔ no a, efie hɔfoɔ sɛ wɔbo me na mankɔ hɔ bio no. Nti sɛ mankɔ fie, menkɔ fie hɔ bio mu. Woaba Kumase, yɛntwa ɛhɔnom no nto nkyene. Wokaa sɛ, Maame Yaa mfa akwadaa no mmra Buronya, ɔsɛ ɔyɛ adwuma, ɔnnya ho. Wokaa sɛ, Neɛ mereba abɛfa no na Maame Yaa sɛ ɔma wo ma. Manka, ba sɛ meka a wɔmpene. Mete hɔ koraa no wampene. Mete hɔ no. Wokae, ɛdeɛn nti na wodwene ma no? Anaasɛ mete hɔ a, wɔn sɛ wɔn mma no mma me hɔ. Wankɔ no. Bisa no sɛ wambɛfa akwadaa no mfiri me dɛm sɛ wɔmma no Bra, mma. bra, wankɔ no. Ɛfiri hɔ no, ɔba no wasan de ne sika. Daabi. Adɛn nti? Ah, na sɛ ɔwɔ sɛ wɔmfa no ma me. Sa, ɔkaa saa na ɔka kyerɛɛ, wanka sɛ ɔwɔ adwuma o. Asɛm a ɔka no a mɛyɛ din no, wanka sɛ ɔno ne yɛ adwuma o. Wɔ sɛ wɔmfa no mma. Saa na ɔka kyerɛɛ me. Three months wote hɔ adidi, wonsan de wo ba sika. Aane, me, memaa no sika. Deɛ nti a mema no sika sɛ, wɔ sɛ wɔmfa no mma me. Maame Saa na ɔka a. kyerɛɛ no sɛ, Womfa no mma me da, ɛnyɛ me ba, deɛ ɛyɛ ne dea no fa kɔma no. Yoo. Saa na me meka kyerɛɛ no. Wɔde bɛkɔ. Maame yaa e. Ma. Ɛdeɛ bɛn nti na tre months ni ɔse ɔma ɔmɛ ɔmɛ wa ɔmrɛ akora ne sika ɛdeɛ nti na aso nfa ne ma no. Ma. Akora kwan a na ɔse ɔmɛdi no o, a me se me nnya ho no, ɛno na ɔse me nfa akwadaa no, me nfa akwadaa no. Akɔma no a wɔse memfa akwadaa no mmra no bi a me mekaa sɛ mennya ho ɛna wɔworo akwadaa no ama no bisa no menyɛɛ no hwee Akɔma no a wɔse memfa akwadaa no mmra na wɔmmɛdi no ɛna wɔworo akwadaa no ama me sɛ wɔmfa Sɛ yɛwo Bra yɛnka nokorɛ bi nkyerɛ wo, wowɔ akoma, wowɔ akoma bɔne, sɛ ɔbɛma w'akoma aba fam a ma w'akoma mmra fam, na akwadaa a ɔyɛ abaayewa ketewa deɛ yɛntene mma barima, seesei wodware no a wo ba no wobɛhoro ne to anaa wobɛyɛ no dɛn? Wobɛyɛ no dɛn? Me ba no bisa sɛ memmɔ no pampɛ, menyɛ no, menware no anaa? Saa Ɛyɛ, asɛm deɛ yɛnka o. tie, Me, me, menka sɛ megye no yɛnka na o. wobɛka deɛ Wɔmmra aka, me nkyɛn ka o. w'asɛm. Menka sɛ megye no o. Tie, Oh. tie asɛm no, Ah. yɛnkaa sɛ wonnye no but ɛyɛ sɛ wonya aboterɛ ɛma maame yaa no na mo nyinaa mo nya mo ho nteaseɛ na wo koma gyina soro wo frɛ no a ɔse ae ɛneɛ fa no sɛ ɛnyɛ me dea deɛ a bɛɛma koraa ɛyɛ wo dea no fa kɔma no bosome miensa wo nsa ne wo ba sika Daabi. enti ɛsɛ yɛnyɛ Sɛ dɛn? wɔse wɔmfa no ma me, saa na wɔka kyerɛɛ me. Maame yaa. Sɛ ɔwo sɛ wɔmfa no mma me deɛ, ɔmo na wɔaka kyerɛ mo sɛ wɔyɛ adwuma wɔmfa no mma, saa Maame na yaa. wɔka kyerɛ mo. Na wɔboa, mese wɔboa. Maame Na yaa, wɔboa, seesei da bɛn wɔboa bisa no sɛ, Wɔnkaa sɛ memfa akwadaa no mmra, na wɔsɛnde akwadaa no sika anaa wɔnsɛnde akwadaa no sika? Na wɔsɛnde akwadaa no sukuu sika ma no de no kɔ sukuu. Wɔmaa kwan na wɔbi, wɔmaa kwan na wɔkaa sɛ memfa no mmra. Mekaa sɛ mennya ho, bɛpem nnɛ yi, one cedi. Wɔkora wɔmfrɛ yɛn ka ɛnnɛ ne mmerɛ yi a wɔfrɛ yɛn nti. Mese wɔfrɛfrɛ wɔfrɛ me na wɔfrɛ me sɛ menyɛ dɛ. Wo ba na wohwɛ no, akwadaa yi wonhwɛ no. Te sɛ wɔfrɛ me nnora. Maybe bɛyɛ 4 days ni ɔfrɛ me mampeke because me wo mma no hwee ɛna wo mfrɛ no nso nka hwee nkyerɛ me na me mfrɛ no a wofrɛ me wofrɛ me sɛ menyɛ dɛn ɛne sɛ ɛyi mahu no kɔɔ mayɛ ara sɛ ma na mehu kɔɔ no na mefrɛ sɛ mebisa no sɛ ɛdeɛ asɛm mefrɛ yɛ a wamfa Maame ɛne yaa, sɛ wie aane tie tie maame yaa e. Ma. Seesei no wɔka sɛ Ɛhɛn. ɔbɛba abɛhwɛ ne ba a, ɛɛ wobɛma no kwan? Wo se? Ɔka sɛ ɔbɛhwɛ ne ba a, akwanya wɔ hɔ. Sɛ akwanya nni hɔ a, neɛ mmoa no na ɔmfa nkɔ dɔm so. Wo se memfa deɛn? Mese seesei ɔka sɛ ɔbɛhwɛ ne ba no a, sɛ problem biara nni hɔ. Ma problem deɛ ebi wɔ hɔ papa, ebi wɔ ɔne n'abusuafoɔ ntam. Ɛdeɛ Wɔtumi problem? adi maka sɛ me ne fie no na nsi efie plɔto so da ɛde di me maame ne m'abusuafoɔ Ɛno nyinaa deɛ atɛm. wɔba abɛhwɛ ne ba a, Enti ɛno binom nso kɔyɛɛ wotumi me ho nsi ne adeɛ. kwan. Ɛno Nti nso yɛfie wontumi hɔ, nsi ɛdeɛ ne nti a kwan. wɔka sɛ yɛfie hɔ no wɔntumi ma hɔ no ɛno no o. Wɔse yɛn Ɛneɛ yɛfie plɔto no na wɔntumi ma hɔ nsi deɛ a, maame yaa, ɛneɛ na Ɛde kwan di bɛn me na ne me maame mo ne wɔbɛfa so m'abusuafoɔ abɛhwɛ? nyinaa atɛm aba efie abɛka akyerɛ sɛ barima biara nni fie hɔ. Ɛno nti na akɔmatifoɔ nso nim sɛ ɔmma fie hɔ no, ɔba fie hɔ na obi yɛ no Sɛdeɛ biribi a. wadane maame yaa Ɛno nti na ɔyɛ wɔka sɛ akɔkora. aane fie hɔ yɛn nso wɔmma fie hɔ no. Mese nsɛm bebree wɔ hɔ o maa nsɛm bebree wɔ hɔ na wɔnhu kwan a wɔbɛfa so a wɔde bɛgye akwadaa no a wɔde aba me hɔ no. Nsɛm bebree wɔ hɔ, suban a wɔde no adi wɔ Maame fie hɔ yaa no. e, sɛ nsɛm bebree wɔ ɔne wo maame ntam a, ɛno nsi ne kwan sɛ ma ɔmmɛhwɛ ne ba. Akwadaa no nti nka ɔfrɛ me sɛ memfa akwadaa no mmra. Mede akwadaa no ba a na nka wɔde akwadaa no kɔ. Wɔde A ne menhu kɔe. me ba no bio. Wɔde ne Me nso kɔe. memfa no mmra wo saa. Wɔde ne kɔe. Maame Yaa, tie asɛm no a meka kyerɛ wo no. Sɛ ɔne wo Maame maame, tie. tie, ɔne wo maame wɔ asɛm a, ɛno ɛnsi ne kwan sɛ ma ɔmmɛhwɛ ne ba. Sɛ woamma kwan na wammɛhwɛ ne ba a, yɛbɛbrɛ wo kɔɔto krataa. Meka kyerɛ mo. Sɛ ɔne wo maame wɔ asɛm a, akwadaa no, ɛyɛ ne ba. Agye sɛ wo, Ah, woka sɛ akwadaa no, ɛnyɛ ne yɛnka ba. sɛ akwadaa no nyɛ ne ba o. Wɔn abɛsi ɔbɛfa akwadaa no a, na wɔde di asɛm. Wahu? Ɔbɛsi ɔbɛfa akwadaa no na wɔde di asɛm. Ama ma papa no a. Ne firi so ntumi nyina so. Mene ne ho adagye. Berɛ a deɛ tie nie, wo wo problem no yɛka kyerɛ no, mo akoma mmra fam. Na asɛ wowɔ akoma no, bibie no esi wo kwan sɛ wo nkɔhwɛ wo ba. Sɛ wofrɛ no na ɔsɛ ɔmfa akora ne ma a, kɔ hɔ. Wokɔ na ɔmo sɛ ɔmo ma wohwɛ ɔba a, bɛbɔ yɛ amaneɛ na yɛnkɔmɔ ɔmo nkrataa deɛ ɛbɛsi ano no. But wo ba 3 months deɛ, pɛ kwan bi so. Sɛ wopɛ sɛ w'asɛm yɛ da a, pɛ kwan bi so a wobɛsɛn deɛ ɔmo sika. Sɛ maame yaa no na ɛnye a, fa kɔsi wo fie wura no so. Ɔde kɔ na ɔmo se wɔn mpɛ a, na wo wanyɛ wayɛ wo deɛ na ama w'asɛm ayɛ dɛ. Deɛ mɛtumi aka no no, ɔba ɔba yaa. Seesei deɛ mepɛ sɛ me ne wo ka ne sɛ, kɔ hɔ. Adanseɛ nti, wopɛ a kɔsi wo fie wura no so sɛ ɔnkɔgya wo na kɔhwɛ wo ba. Wokɔ a reception no a wɔde bɛma wo no na ɛbɛkyerɛ sɛ wɔpɛ sɛ wohu wo ba no anaa wɔmpɛ sɛ wobɛhu wo ba. Ɛno na wode bɛgyina decision. Bosome 3 no a wo so womfa ahwe nkɔɛ no, wokɔ a ne sika ni. So wɔbɛgye, so wɔnyɛ. Wode ayɛ adanseɛ. Woba a na afei yɛn nso mmara a yɛn nso yɛnim no, yɛde agyina w'akyi na wahu kwan a bɛfa so a Wobɛnya access to wo ba. Deɛ mɛtumi aka ano no. Na Abrampa.